Maame ma obi biara kye ma obi biara kɔ aba mfa mmra Emergency Ghana TV so. Na ɛnnɛ memfa mo nkɔ ɛyɛ abaayewa bi a ɔno deɛ ɔse ɔsusu sɛ ne kunu a ɔne no te no wakɔ akɔfa mpena. Ɛno no ɛmu nsɛm ɛte sɛn? Mempɛ sɛ mɛka mu nsɛm bebree na ansa na na mɛsan atoa me second story no so no, mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share de ama me na afei wamia no eh, wamia notification bell no nso na notify sɛbia videos bi a mɛyɛ no wobɛnya bi ayɛ dɛn ahwɛ. Afei mentoa so. Ɛne abranteɛ bi nso a ɔne obi ayɛ adwuma a, na medeɛ wiase yi deɛ kwaseabuo deɛ wɔ hɔ paa nti ɛbɛyɛ a anka woreyɛ w'adwuma a na wayɛ w'adwuma, nkɔ nkɔgye obi adwuma anaasɛ nkɔ nkɔgye obi asaase sɛ wode yɛ adwuma wɔ so anaa dɔm yɛ nkyɛ, ɛbɛyɛ a anka tena ase dinn na pɛ w'adwuma anaasɛ w'ankasa w'adwuma na yɛ dɛ. Na ɛyɛ, na ɛyɛ aberanteɛ a berɛ a ɔne obi akɔ akɔyɛ adwuma, dɔmeyɛ nkyɛ, fam adwuma, na afei kwaseɛbuo ayɛ dɛ aba mu. Yɛnkɔ nkɔtie mfiri wɔn ankasa wɔn anom, yɛse kaa ko yɛgye no kwakuo anom. Ɛkwan bɛn na ɛfaa so a ɛsiiɛ? Dɛn na ɛnam so maa abaayewa yi nso ɔse ne kunu ne ɛɛ abaayewa ɔretwe mpena no? Yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm. Na ɛba a, mo dɔfo, mɛsan akyerɛ m'adwene wɔ akyire bio. Nti wodeɛ nkɔhwɛ video no Josie mmra. fa hyɛ no ɔba pa. Mepakyɛw kasa kɛse na kasa den ɛma me wadaworoma wai ɛɛ na wakasa agu afidie no mu wei sɛ ne nti mo ano hwɛ hɔ aha na kasa gum ɛma me memwakye mante mante Yɛɛ na. Aha. Wo din? Me pacho me din di Evelyn Akyena. Evelyn Evelyn. Akyena. Evelyn Akyena. Me pacho. Okay. Um, wofiri Akyena anaa? Me firi ayi Navrongo. Wofiri Navrongo? Me pacho. Yɛbɛwo wɔ Akyena? Dabi, ɛyɛ ah. din, ɛyɛ eh, kurom kasa no saa na Mo kurom kasa din. Me pacho. Yo, na meka sɛ bia wɔ hɔ ne yɛde to wɔ. Ka meka sɛ wo nua ni. Okay. Ti wo firi Navrongo. But wo te hene? Me pacho me te Kotwi, Santase. Oh, Kotwi. Mm, okay. Nti em obapa mm. Evelyn Achina. Okay. Anopa yi. Pacho anopa yi deɛ bɔkɔɔ na me ne bɛrima bi na te. Obehu me no na mese mekɔ asɔre nti mempɛ sɛ me ne ne bɛtwe mpena nka mepɛ sɛ ɔkɔyɛ me ho adeɛ. Ɛna ɔne me kaa yaa nti ɛwɔ hɔ na Ɔkaa sɛ ɔnni sika, nti ɔsrɛ ma memma me ne no ntena, na sɛ ɛduru mmerɛ bi na ne nsa ka sika no wakɔyɛ me ho adeɛ. Ɛna ne nnamfofoɔ, yɛkaa asɛm no koraa ɛkɔ bɛyɛ afe koraa na mente aseɛ mma no. Ɛna akyire na meyɛɛ dɛn? Ne nnamfofoɔ no kae sɛ ɔpɛ me, sɛdeɛ adeɛ no sɛ te ɔpɛ me, sɛ ɔmpɛ me deɛ anka nka wagya m'akyiri adi koraa dada, nti mente aseɛ na me ne no ntena. Ɛna mese yoo, me ne no, ɛna me ne no kɔtenaeɛ. Nti me ne no te hɔ ara, ɔbɛfaa me no na menyare. Nti me ne no toaa, ɛduru mmerɛ bi na yareɛ bi bɛbɔɔ me. Nti yareɛ no bɔɔ me no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno deɛ, ɛɛ, o, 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 sɛdeɛ adeɛ no si teɛ no, adeɛ no ayɛ sɛ honhom mu adeɛ nti, ɔno deɛ, ɔyɛ obi a wɔyɛ amammerɛ. Nti memma me, me ne no mfa ayi problem no nkɔ bosom so. Na yɛnkɔyɛ dɛn? Yɛkɔyɛ ho amammerɛ na me ho tɔ me. Me nso me na mesua me nkwadaa mu nyinaa ɛna mekɔ asɔre nti mekɔ asɔre no saa wɔn nyinaa nim me fie mpo woduru baabi a wɔn wɔ me tu abosonsom na me me mayi me ho afiri mu sɛ abosonsom no deɛ mempɛ nti me fie woduru hɔ a ɛyɛ abosom aduane mendi na mesua koraa nti mebɛduru hɔ nom ɔkaa sɛ sɛ ɔna mesɛ bosom so deɛ menkɔ ɛna ɔno nso ka kyerɛ me sɛ sɛ mesɛ menkɔ bosom so deɛ a Ɛnneɛ, kwan bi a mɛfa so a me ho bɛtɔ me no, memfa so, na ɔno deɛ ɔnyɛ dɛn, ɔntumi mfa me nkɔ baabiara bio, nso ɔde me bɛkɔ baabi a, ebia hospital na ɔbɛma makɔ. Ɛna mese yoo, ɛna me nso meyɛɛ m'adwene sɛ, ɛnneɛ sɛ saa na ɛte deɛ, me nso mɛkɔ mpaebɔ. Ɛna mesɔre a, na makɔ mpaebɔ no. Afei deɛ, ɔbaa bi bɛhaa dan wɔ yɛn fie hɔnom. Me ne no wɔ hɔ na ɔbaa no baeɛ sɛ ɔbɛpɛ dan no. Ɛna mefiri hɔ nom kɔ mpaebɔ. Nti mekɔ mpaebɔ no mewɔ hɔ a na maba, mewɔ hɔ na mekɔ. Saa mebaeɛ na mehu sɛ sɛdeɛ ɔne ɔbaa no asetena se teɛ no, amango bi wɔ yɛn fie hɔ nom, mebaa first no, mɛkɔ akɔda dɛm, ɔne ɔbaa no bɛtumi atena amango no ase adi nkɔmmɔ ama no bɔ 1, 12. Sa nkɔmmɔ na wɔte hɔ di o, sɛ wɔyɛ dɛ me deɛ mada. Enti ɛwɔ hɔ na mebisa no sɛ, Ah, na ɔbaa yi, sista yi, ɛdeɛn ayi na wo ne ne ntam a ɛbɛduru anadwo nyinaa meda hɔnom na wo ne no te adua no ase di nkɔmmɔ saa? Ɔse, Adɛn? Sɛ ɔno no wɔ sika na ɔsɛ ɔbɛware mmienu a, ɛfa me ho bɛn? Ɛna mese, Yoo. Nti first na me ne no taa ko. Medii kan baa saa no koraa mpo na me ho ɔden, na mayɛ kamakama. Na me ne no taa ko wɔ ho. Nti ɛduru mmerɛ bi, me ankasa mɛhwɛ me problem no a, ɛna mese menka ho asɛm bio. Ɛna mayi m'ani. Nti meyii m'ani ɛna ɔne ne wɔ hɔnom. Fie hɔnom a yɛtena, ɔne ne te sɛ ɔbaa ne ne kunu. Nso ɔtumi ka kyerɛ me sɛ ɔbaa no ɔne ne nni biribiara yɛ. Ɛnnɛ ne nnɛ nyinaa sɛ ɔba hɔ a ɔbɛka sɛ ɔbaa no ɔne ne nni biribiara yɛ. But Nyankopɔn a ɔbɔɔ soro ne asase no nim sɛ ɔbaa no ɔne no wɔ biribi yɛ. Ɔsɛ ɔno, kuro no a yɛte so no, ɛnam sɛ mebɛtenaa bɛrima no nkyɛn na yareɛ no yɛɛ me saa no, ɛ ɛ ɛ awoɔ mma. Nti obiara nni hɔnom a ɔsɔpɔte me sɛ ɔbaa no ba, ɔbaa no a ɔkɔfa no, obiara sɔpɔte ɔbaa no sɛ bɛrima no nwale ɔbaa no na wɔngyaa me na me meyale. Mpo ɔmo se me me ho bɔn, yareɛ no ama me ho bɔn, nti pampan no a aba me ho no, kyerɛ sɛ memfiri hɔ koraa, obiara nni hɔ ɔpɛ m'asɛm. Nti seesei no, me ne bɛrima no, kyerɛ sɛ ɔbaa no, mehu sɛ me ne bɛrima no te hɔ nom di nkɔmmɔ a, wobɛka sɛ gya na yɛde guu ne so. Seesei koraa mpo, menni animuonyam wɔ fie hɔ, wohwɛ deɛ wɔyɛ me wɔ fie hɔ, ɛduru mmerɛ bi koraa a, wɔtumi ka kyerɛ me sɛ meyɛ ahwia, meyɛ ahwia, menkɔ me fie. Na ɔma Woyɛ deɛn? Meyɛ ahwia. Ehwia? Ah. Woyɛ ahwia? Ah. Ade ɔmo dua aduane akɔ nyina so. Sɛ bɛrima no a me ne no te no a seesei wakɔfa ɔbaa foforɔ no, meyɛ ahwia nti memfiri hɔ nkɔ. Na bɛrima ɔbaa no aduane no kɔ bɛrima no ayi no aduane nso ɔbaa no di na me ma ba bɛgye bi adi. Ɛtɔrɔ bi metumi su. N'aduane. Ae. Ne kɔte nso baa ne di na wabɛdi bia na aduane. Mentumi hu sɛ sika a ɔma me bi de tɔ aduane di o mentumi hu. Nti me, wɔtumi huru me sɛ meyɛ ahwia, memfiri hɔ nkɔ. Sɛ mabɛware na ɛnkɔ yie a, memfiri hɔ nkɔ. Ama bɛrima, ɔbaa no first first no a ɔyɛ saa no koraa mpo na ɔsuro bɛrima no nua aba fie hɔnom. Ama bɛrima no nua no so bɛsɔ, ɔbaeɛ na ɔbaa no de too n'anim sɛ, seesei ho, ɛbaa saa no a me, meyɛ ayi sɛ menkasa bio no, ɔbaa no ka kyerɛ bɛrima no sɛ, So obeduruiɛ ɔ, ɔka kyerɛɛ barima no sɛ ɔmfa no nkɔma m'abusua berɛ a na ɔne no ntena. Sɛ wamfa me ankɔma m'abusua a, ɔne no ntena. Wɔ, kyɛ sɛ ɔne nkurɔfoɔ, ɔne nkurɔfoɔ bi ayɛ saa sɛ bɛ, wɔn kasa kyerɛ barima no sɛ ɔmfa me nkɔma m'abusua berɛ a na ɔne no ntena. Ɛna wɔn yɛeɛ anyɛ yie. Ɔsan frɛ barima no nua bi, ɔyɛ polisini, aka kyerɛ barima, sa, aka kyerɛ barima no nua no sɛ me memfiri hɔ nkɔ na ɔne barima no ntena. Sɛ mamfiri hɔ ankɔ a, ɔne barima no ntena. Na me no, ama bɛrima no nua no frɛ me ka kyerɛ me sɛ me mepɛ dan, mepɛ aduane, aduane na mepɛ, dan na mepɛ, na anyɛ awaleɛ na meba abɛwale. Nti saa ɔf ɔ bɛrima saa bɛrima no nua no, mefrɛ no fon so ɔdii m'atam saa da no, ɔdii m'atam. Ɛna ɔka kyerɛ bɛrima no sɛ ɔmpɛ sika mfa ngya me kwan na menkɔ. Ɛna mesi yoo, nti ade kyeeɛ mefrɛ bɛrima no ne nua no, ɛna ɔtwe saeɛ. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔnka anyɛ ɔnoa. Ɛna ɔsan huu ne nua ne nua baako bi nso, mebɛfaa bɛrima no, ɔbɛhuu sɛ me ne bɛrima no wɔ hɔ, ɔntumi nka hwee nkyerɛ me sɛ gyaa ne no nkɔ anaasɛ sie. Afei deɛ yareɛ no baeɛ no, ne nua saa ne nua no bae ɛbɛka kyerɛ me sɛ ae, ɔbaeɛ na ɔbaa no bɔ no amanneɛ sɛ, ayɛ sɛ ɔbaeɛ na me ne ɔbaa no ɛreyɛ dɛn, ɛreko ntakwa, me ɛ ɛ me me saa ntɛm a na mebisabisa no sɛ ɔne me kunu no deɛ na ɛwɔ wɔn ntam no. Nti ne nua no ba bɛtoe, ɛna me ne no kasaeɛ nti, akyire na me ne nua no san baeɛ na ɔbɛhu ɔbaa no. Ɛna ɔbaa no ka kyerɛ no sɛ, ɔno ka kyerɛ ne nua, ɔbisa, ɔno ka kyerɛ ne nua no sɛ, ɔmfa me nkɔ, ɔmfa me nkɔ ma m'abusua mbra na ɔne no ntena. Sɛ wamfa me ankɔ ma m'abusua na ɔne no ntena. Ama ne nua no see, ɔnka n'akoma nto ne yam, ɔno bɛma ne nua no de me akɔ. Ɛma ne nua no ba ba hu ɔduru fie no ɛna ɔfrɛ me kunu no ka kyerɛ no sɛ ɔbaeɛ no sɛdeɛ ɔsi huu me no ɔmfa me nkɔma me busua na wɔmbrɛ na ɔne wei no ntena. Ɛna wɔn wɔn anka nkyerɛ me sɛ wɔn de me kɔma me busua o. Wɔn ka kyerɛ me sɛ yareɛ no sɛdeɛ ɛsi teɛ no ɛɛ sɔfo bi wɔ Bɔlga sɔfo no aben paa sɔfo no bɛtumi asa me yareɛ nti mema yɛmfa me nkɔ sɔfo no hɔ na sɔfo no nkɔsa me yareɛ. Agya, ɔdi kan ka sɛ ɔde me rekɔ bosom so, ɛna mese menkɔ. Nti sɛ ɔsan ka kyerɛ me sɛ ɔde me kɔ sɔfo hɔ na mese menkɔ a, na ɛyɛ sɛ asetena no a me ne no te no mempɛ sɛ me ho bɛtɔ no, mepɛ sɛ meha no. Ɛna mese yoo, mɛdi n'akyi akɔ. Ɛna me ne no faa kaa firi ha. Saa na ɔne me busuafoɔ no ayɛ baako sɛ wɔbɛfa me nkɔ. Ɛna ɔde me kɔ, ɔduru Bolga station hɔnom na ɔma me bla. Sa ɔne me bla no koraa wɔn ayɛ baako nti yɛkɔsiiɛ no, yɛsii station hɔ na me bla no gyina hɔ. Ɛna ɔse wate sɛ yɛba na mese woyɛ dɛn na wote sɛ yɛba? Ka sɛ mo ayɛ baako ɛna mo se wɔmfa me mbra na menka sɛ wate sɛ maba yɛba. Ɛhɔ no na me bla no saa na wɔn de taxi koro mpo abɛgyina station hɔnom sɛ yɛbɛduru a na wɔn de me akɔ. Ɛna meka kyerɛɛ wɔn sɛ, Me, me, me a na menim ade korɔ nti a ɛma mefiri abusua no mu baa Kumasi ha sei. Menyɛɛ m'adwene sɛ merekɔ Sirem. Nti sɛ moade me abɛduru deɛ, yɛnkɔ police station na me nso menkɔka sɛ polisifoɔ no sɛ momfa me nkɔ anaa mode me akɔ. Na taxi driver no abɛgyina hɔ sɛ, ae, mentena ase na yɛnkɔ na ɔno kɔ ɔkɔ police station. Na menim sɛ me bla no na de taxi driver no baeɛ. Afei deɛ, mekɔtenaa ayi, metenaa taxi no mu na me kunu no abɛtena me side ha na ayi me bla no nso atena side ha. Na wɔayi ahoma afiri ti ayi ayi taxi no mu. de akyekyere me nsa ne me nan de me akɔ yɛn fie hɔ no, de me akɔsi fie hɔ. Nti wɔn de me kɔsii fie hɔ, mekɔdaa hɔ four days. Me kunu no de me kɔsii fie hɔ, yɛ nipa bi a nka ɔbɛyi kura mpo 50 cedi kura mpo anaa 20 cedi mpo deɛ to me nsam sɛ mengye na ebi a mabɛ Kumasi akyɛ, ebi a na wɔn sɔ na wɔn anyɛ aduane a mede bɛtɔ koko bi anom no wanyɛ, one cedi kura wamfa ama me. Ɛna ɔsan kɔfaa kaa saa da no ara ɛbaa Kumasi. Ɛna mehwɛɛ yɛ yɛ nkwaseabuo sɛ me ne wo bɛtena ase five years na wo de me rekɔ akɔma me busuafoɔ koraa one cedi koraa wontumi mfa nsɛ me nsam. Ɔkɔfa mehu sɛ ɔne ɔbaa no yɛ saa nneɛma no koraa mpo no, meka kyerɛ no sɛ sɛ wonim sɛ wompɛ me a, wo deɛ pɛ baabi ma mentena firi sɛ aha na me ne me bla mo na te ɛna wobɛhuu me ɛna wofaa me nti seesei no wompɛ me a pɛ baabi ma mentena. Na yɛ dɛn na ɛne ɔbaa no ntena? Ɔse ɔse ɔno kɔpɛ baabi ama no atena nka ne sika no nka ɔnim deɛ ɔde yɛ. One cedi koraa ɔde ma me a nka ɔnim deɛ ɔde yɛ. Ɔngya me kwan ɔse me menyɛ ɔbaa a yɛgya no kwan. Menyɛ ɔbaa a yɛgya no kwan ɛna mesan mesan firi esirem hɔnom ɛsan baeɛ. Na meba na menni sika. Mekɔɔ station hɔ na mekɔ kaa m'asɛm sɛ ɔma ama amanfoɔ aka akyerɛ no sɛ ɔma no ma me sika ɔma me sika mɛsan aba. Nti mekɔɔ station hɔ ɛna mekɔ kaa m'asɛm wɔ station hɔ. Ɛna wɔde me tenaa kaa mu san de me baeɛ. Nti mebɛduruiɛ no, ne bla no tee me nka no, ɔse ne nua no koraa mpo mebaeɛ nni kwan sɛ anka ɔbɛma mawura dɛm, nka ɔwɔ sɛ ɔtu no pono na baabi a mɛkɔ na makɔ. Nti wɔn san sɔre agyina kyenkyenaa sɛ sire no a mekɔeɛ a mesan baeɛ still wɔn ma menya ahotɔ. Ne bla no tumi sɔre Sunday, akyerɛ Sunday sɛ ɔbɛba. Sunday bi a ɔbɛyɛ fie hɔ no, na ɔne ɔbaa no, me kora no, ɛne me kunu no ɛbɛtena ase. Owiee atɛmdidie da na ɔfrɛɛ me kunu no wɔ fon so de dii m'atɛm. Na me mete hɔ retie, dii m'atɛm wɔ fon no. Me nua ne nua no nso me ne no nni asɛm bia. Mebɛfaa wo nua no, wodi kan huu me sɛ me ne wo nua no te hɔ no woantumi anka asɛm bi ankyerɛ me. Ɛnɛ deɛ problem baeɛ a wobɛka kyerɛ wo nua no sɛ ɔmpam me na me menkɔ. Tuesday no ɛna mefiri fie. Ɔbaa no nso ɔbaeɛ no, ɔno deɛ ɛnyɛ honam fam na ɔde baeɛ o. Ɔde me nam nnuro so. Ɛfiri sɛ first no ɔbaeɛ no na me ne me kunu no nko ara te no, na me no me ho ɔden na yɛ sɛ metumi ɛwɔ mu sɛ problem no ka me bɛnyɛ saa na na ɛteɛ. Firi sɛ ɔbaa wei baeɛ no me ti ne m'akoma kyɛ sɛ ɛbɛkaa me to hɔ ɛnyɛ sɔfo bi koraa mpo anka mewuiɛ. Mete hɔ no ɛnam sɛ saa problem no nso kaa ho no m'akoma ne me ti Mesɔre a, ɛfiri hɔ koraa mesɔre a meda dɛm mentumi mpue abɔntene mpo. Nneɛma bebree ama mahu sɛ ɔbaa no ɔde me nam nnuro so. Ama seesei no me ne me kunu no ntam koraa yɛ basaa. Bɛrima no firi sɛ me ne no bɛtena ase 5 years me ne no nko da. Me ne no nko da. Ɔbaa wei baeɛ no bɛrima no bɔ me mmiɛnsa. Da bi a ntakwa. Ada sei me ne bɛrima no da dɛm mesɔre na ɔbaa no gyina yɛn pum yɛn pum akyi. Mm. Ɔyɛ dɛn? Menim ade koro a ɔyɛ wɔ hɔ. Wɔhwɛ deɛ moyɛ anaa? Ɔgyina mpoma no akyi, ɛnkyɛɛ biara na me ne bɛrima no ntakwa ma bɛrima no bɔ me wɔ dɛm hɔ. Ana ɔhwɛ deɛ moyɛ anaa na ɔtie mo nkɔmmɔ? Menim ade koro a ɔgyina hɔ yɛ. Ei, na wohu sɛ ɔgyina hɔ no ɔyɛɛ dɛn? Me manka hwee ankyerɛ no. Me ne me kunu no ko na ɔse, ei, wei deɛ ɛyɛ asɛm o. Ɛna mesɛ afei deɛ afei na wogyina hɔ sɛ ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ asɛm o. Nka wogyina, yɛda dɛm hɔnom na wogyina mpoma no akyi na wogyina hɔ yɛ dɛn? Sɛ wogyina hɔ yɛ sɛ yɛnko, na nyɛ ntakwa no na yɛko no. Nti benada no ɛna mefiri fie ɛsan kɔ, mete hɔ a na ehu atɔ me so. Na mesuro asɛ mebewu mebewu. Ei! Ae, na ma. Ana wohunu funu daka? Daabi o. Wohunu atade a ɛdeda funu? Mete hɔ a saa na ɛyɛ me. Wohunu atade no yɛde deda funu no? Daabi. Me meyɛ a na meso daeɛ a mehu nsamanfoɔ but ɛno nko ara but mete hɔ mete hɔ sei a wobɛhu sɛ ehu atɔ me so. Wo nananom nsamanfoɔ anaa nsamanfoɔ bɛn na ahunu? Te sɛ me me mm, Wo nananom a wɔawuo? Nipa mi ah menim wɔn a wɔawuo no. Mm, nti wɔn na ahunu no? Meso daeɛ a mehu me maame. Eku me nana. Ɛne me nana bɛrima ne me nana baa nyina ɔmo nyina awu. Mehu ɔmo. Me maame nua bi nso awu me so daeɛ a mehu no. Ɛyɛ a na ɔmo yɛ akye na bra, akye na bra anaa ɔmo se dɛn? Daabi. Ɔmo se dɛn? Ɔmo ɔmo yɛ dɛn? At me maame nua bɛrima bi wuiɛ. Me so daeɛ na mekɔeɛ na ɔpra. Ɛna mekɔka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa praeɛ no ma me na mempra. Ɛna ɔde maa me na mepraeɛ. Ɛna me nana no nso ɛtɔ da bi metumi so daeɛ na mekɔ nsuo. Mekɔ nsuo, mafa adeɛ a mekɔ nsuo wɔ hɔ no. Metumi noa adeɛ no koraa, ɛtɔ da bi a metumi noa adeɛ no Wokɔ koraa nsuo ma gu asieeɛ hɔ anaa wokɔ nsuo gu ankorɛ mu ma wɔn? Na wokɔ nsuo no gu he? Na Anaa noa nso wɔhunu sɛ ɔso nsuo? Na yɛmfa no sɛ Yeah. first no na me na nyɛ saa na na meda yɛ so nteɛ. Okay. Na mebaeɛ no na me me kunu no ka kyerɛ me sɛ memma no mfa me problem no nkɔ bosom so no. Ɛna Satan no deɛ, bɛrima, agya bɛrima a wodɔ no. Nti ɔkaa saa no, me, me, meyɛɛ m'adwene sɛ, ɛwom sɛ me, mekɔ asɔre deɛ, mempɛ abosomsɛm, but sɛ me problem no bɛfiri me so deɛ, ma mente aseɛ mma no. Ɛma ɔde me nsɛm, wamfa me ankasa ankɔ bia, ɔde me nsɛm kɔ bosom no so. Nti ɔde me nsɛm kɔ bosom no so, ɛma ɔkɔgye aduro, ayi, mmɔtɔ koraa brɛ me ma mediiɛ. Ɛfiri sɛ medii saa nneɛma no wieeɛ, ɛna. Meda yɛsom yɛɛ basaa me so deɛ na mehu nsamanfoɔ me wura asɔre dɛm a yɛsee four days koraa obi sɔfo bi ka kyerɛ me sɛ four days koraa mbɛto me. Wobɛwu. Ɔsɛ mewu four days koraa bɛto me. Na ɔde mɔtɔ ne ma woɔ no wohunui anaa wohui na ɔde afra aduane a wodie? Dabi ɔde ma me ankasa ɔde ma me ankasa ɛna yɛsɛ me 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 yam na yɛ a memfa nsuosia mfra nti meyam mede nsuosia no fra. Na m'ano. Mede nsuosuo no fra na m'ano. Nti ɛduru mmerɛ bi no a, ɛbaa saa. Na ɔse, Wonom amena yɛ dɛn? Na ɔse, Nom mmɔtɔ no hono nom na nyɛ dɛn? Ɔno deɛ problem no akyi koraa na ɔse ɔpɛ sɛ ɔne me wɔ. Nti na ayɛ sɛ ɛno nti na ɔkɔgyee mmɔtɔ no baeɛ sɛ mennom na me period no ayɛ sɛ na ɛmba te sɛ first no. Ɛna ɔde baeɛ sɛ mennom na me period no nyɛ kamakama na nka Na ɔdeɛ na ɛma? Ayi me menses no. Na ɛmma? Ɛba. Bɛ ɛmba te sɛ first na sɛdeɛ na ɛsi ba no. Oh okay, I see. Nti ɛno no ɔkɔgye aduro, mmɔtɔ no deɛ na ɛnyɛ sɛ ebia wɔde sa wo yadeɛ na mmom no. Oh se menyɛ na me me menses no mbra kama na me ne no ntumi nwo. Oh okay, adɛ bɛrima no ɔni ba? Nso ɔmo koraa mpo aha, ɔni ba. Ɔnwo da? Wonim, ɔka kyerɛ wo sɛ ɔnwo da anaa wo a na ade w'adwene ka? Ah ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Mepakyɛ yɛ ano akasa kɛseɛ ma me. Mepakyɛ yo. Na wo wɔ ba? Mepakyɛ. Wawo sɛn? Mawo mienu. Okay, ɔmo wɔ he? Ɔmo wɔ Sirem. Woka kyerɛ bɛrima no, wohyia no no, bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Lazarus. Lazarus. Mepakyɛ. Okay, Lazarus deɛn? Dalabiri. Dalabiri. Mepakyɛ. Okay, ɛyɛ ano akasa kɛse. Mepakyɛ. Nyɛ te wɔn ka yie. Nti wohyia Lazarus ɛyi Dalabiri no, woka kyerɛ ne sɛ wawo mienu anaa? Na me ne no dii kan tenaeɛ, ɔho, nti me firi ha sei kɔeɛ no, ɛna nyinsɛn no, me mpɛ sɛ nka mɛka saa asɛm no aka ho. Mpakyɛ yɛnka ne nyinaa. Ahaa, me first ba no, ahaa, ɛna me kɔ huu sɛ me nya, ɛna me kɔ woeɛ. Nti me woeɛ na me nim sɛ bi a ɔsan wɔ ɛɛ baabi a na me ne no te no, nti mantumi ambɛhwehwɛ n'akyiri kwan. Ɛyɛ bɛ ɛyi ɛyi Lazarus. Me ba panyin no. Ah, wo ba panyin ne papa na ɔka ne ho asɛm. Nti me ne no reka no, ɔkɔ ma mehu sɛ akwadaa no anyɛ ne ba. Ɛma nsɛm bebree baa mu nti ɛno deɛ matu m'adwene fi sɛ me akwadaa no me wɔfa na ɛhwɛ no baabi a ɔte koraa mpo no wanyɛ papa a problem biara nni hɔ. Na wo ba panin no, Lazarus, ɛnyɛ Lazarus ba? Lazarus no me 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 ne ne tenae. Aha. Aha, by then na mesua. Nti mefiri hɔ nom kɔɔeɛ no. Wofiri Lazarus nkyɛn kɔɔ mo kurom no. Ɛna Saa berɛ na wo ne ne te he? Na me ne ne te Kotwi hɔ nom. Okay. Na me ne ne te Kotwi hɔ nom ɛna mekɔhu nyinsɛn no. Wokɔ wo kurom na wokɔhu nyinsɛn no. Ɛna mekɔwo wɔ hɔ nom. Nti ɛna meyɛɛ dɛ mebaeɛ mebaa mesan baeɛ. Nti mesan baeɛ akyire na mebisaa bla bi. Ɛna bla no ɛyɛ ɔmo kurom ni. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ Lazarus da so wɔ kuro no a first no a mebaeɛ a na yɛwɔ hɔ nom no, ɔda so wɔ hɔ. Ɛna bla no na de me number kɔ san kɔmaa Lazarus na ɔsan frɛɛ me ansa na me ne no san bɛtena ase. Okay. Na sɛ wo ne Lazarus nko ara na na ɛte wɔ ha kotwi? Na wonim barima foforɔ bi anka ho? Ɛne ɛsɛ sɛ ba panin no Lazarus deɛ. Na wɔn sɛ nyɛ ne ba nti ɛno deɛ matu m'adwene. Lazarus nyɛ ne ba. Hmm? Ɔnyɛ ɔsɛ nyɛ ne ba. Ɔno ne nua ne nua koraa frɛ me ka kyerɛ me sɛ nansa yɛ nsɛnsɛm no baeɛ no. Ne nua koraa frɛ me ka kyerɛ me sɛ ɛɛ ɛɛ Lazarus no me ne ne ni ba nti mɛkɔ a menkɔ. Okay, me bo, na wo ne no teɛ first no a, wofiri ne nkyɛn na wokɔɔ mo kurom na akɔhunu sɛ wonyem. Woduru hɔ no, wohu sɛ wowɔ abosome sɛn? By then na mewɔ, nyinsɛn no baeɛ no, na mesua nti manhu no ntɛm. Nti mehuiɛ na ɛyɛ bɛyɛ 4 months. 4 months. Ɛ, mokɔ, wokɔɔ mo kurom hɔ no, wosan kɔfaa bɛrima wɔ hɔ anaa? Mepakyɛ daabi. Ɛ? Mepakyɛ daabi. Wo ne Lazarus na na ɛteɛ. Ɛna wokɔɔ mo kurom. Ɛna wokɔɛ na akɔhu sɛ wonyem 4 months. But wokɔɔyɛ no nso woamfa bɛrima biara. Ɛna before nso a wobɛfiri Kumasi kɔtwi Lazarus nkyɛn akɔ mo kurom no nso na wo ne bɛrima biara nni hɔ apart from Lazarus. Enti wokɔɔɛ no a wohuu sɛ wonyem no, wofrɛɛ Lazarus ka kyerɛɛ no sɛ wokɔduru wo kurom no woahu sɛ wonyem abosome nan. Saa ta na mennim ne number. Na mennim ne number. Na na wonnim ne busuani biara nso? Mhm. Ɔno kwa na wɔkɔtwi hɔ. Na wo kurom hɔ no wokɔ kɔyɛɛ dɛn? Sɛ mekɔ ɛba no saa na ɛwɔ sɛ mekɔ me kurom. Ɛ ɛdeɛ na ɛba no sɛ ɛwɔ sɛ wokɔ kurom? Sɛ yɛkora mpo no woba ha na ɛkyɛ a wosan kɔ wo kurom. Mhm. Nti wowɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wosan kɔ na woasan aba. Nti wokɔ wo wɔ mo kurom hɔ? Mepa Okay. Aha mewɔ wɔ Kumasi ha. Mekɔɛ mesan bae. Wo sɛ wo baeɛ no wo san ne Lazarus na ɛbɛtenaeɛ? Mm, me baeɛ no mansan ankɔ Lazarus no hɔ. Mekɔɔ me bla bi na ɔte ɛɛm Aputuogya. Okay. Mm, ɔno ne nkyɛn na mekɔwoeɛ. Oh, okay. Na abusua no bisaa wo sɛ bɛrima bɛn ɛba no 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 anaasɛ berɛ a wɔnyem no wɔbɛbisa sɛ nyinsɛn no hwan dea? Wokaa sɛ hwan dea? Wɔn ambisa me. Eh? Wɔn ambisa me. Ɛnyɛ me busuafoɔ no. Eh. Wɔn ambisa me. Ɛna wo bra no a wobɛwo wɔ ne nkyɛn no nso ambisa wo sɛ akora no yɛ hwan dea? Ɛno ara ne sɛ ɔhu sɛ menyem nti mewoeɛ no ɔgyee me hwɛɛ me hwɛɛ akwadaa no deɛ. Ada yi a wotaa kɔ nyenyem by heart by heart de ba fie anaa? Mawo mmienu pɛ, menyenyem by heart by heart. Ɛɛ na so obi a wonyem a wawo a yɛmmisa wo kunu, barima bi ama hɔ obi ammisa wawo wɔ wo berɛ a wo ne no teɛ mpo ammisa wo sɛ ɛyi akye na akwadaa yi yɛ hwan ba deɛ sɛ nwanwa. Enti sɛ wo ba no wanya mfie sɛn? Wanya 20 years. Mente. Wanya 20, 20 20 years. Nipa twan. Akora no mmisa wo sɛ mama me papa wɛn? Akora no wanya bɛyɛ ayi is it 8 years ɛna mesan gya no hɔ baa ha sei. Nti ɔno saa time no wɔnim nyansa bi a ɔde bisa me saa. Ebia sɛ nnɛ na ɔbɛbisa me deɛ a. Na 8 years no wohu ba no ankasa anya sɛn? Ɛfiri 8 years no me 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 koraa me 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 wɔfa no me me de ne me wɔfa bi na gyee no. Ɛwɔ srem. Mm, nti ɔgyee no na ɔde ɔno nso de ne ma ne ba ne ba ayi ne ba no nso awale wɔ baabi nti ɔde akwadaa no ma ne ba no wɔ hɔnom. Nti wohu akwadaa no a na ɔwɔ 8 years ne sɛ sɛ wɔwɔ 20 years wohu ne biem na kyerɛ sɛ ɛyi 12 years ni wohu wo ba no biem na ɛyɛ a wo ne no di nkɔmmɔ ɔfon so ɔtumi frɛ wo ne ade. Nipa no a ɔwɔ ne nkyɛn koraa mefrɛ no a ɔte me nka na waka ato fon no. Yɛ a wo ba no wohu na abɛhu no because 8 years 12 years 20 years wo ba no wohu na abɛhu no. Ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Me mente o. Mepatwa ɛno deɛ mentumi nhu sɛ mehu no anaasɛ menhu no. Ɛna ɔno nso kura hu a wohu sɛ ne maame no. Ɔnhu me. Ɔnhu. Mpatwa. Nti wawo akyɛ. Me wɔfa no kura mpo hmm. Mefrɛ ɔmo kura mpo sɛ ɔmo de me kɔɔ sire na mesan baeɛ no. Mefrɛ ɔmo sɛ mebisa akwadaa no ase a. Na ɔmo akate fon no. Hey! Mm. Na wote hɔ ayɛ a wonnwendwene ne ho, wo ba ne adeade anaa wo ahokyerɛ nti, kyerɛ sɛ womfa ne ho koraa, wa, Medwen bɛ wakɔyɛ me obi a me ɔnkɔdi. ankasa no a me ho mfa me no ho problem na ɛha me no ama ɛ ɛ ɛboro me so ama nkwadaa no koraa mentumi m'adwene ntumi nkɔ wɔn so bio. I see. But akwadaa no deɛ, wobɛtumi de wo nsa si wo bo aka sɛ ɛyɛ Lazarus ba. Na ɔsɛ no. Wowu yɛ wɔnyini mu wohu sɛ ɔsɛ Lazarus. Berɛ a wo ne Lazarus wɔ saa berɛ 20 years ago no na wo ne bɛrima foforɔ bi ani hɔ biem. Ka nokorɛ ma me. O ka nokorɛ. Ka nokorɛ. Mepatwo dabi mekɔɔyɛ no ahu mekɔɔyɛ no a menyam no ɛno n'akyi na mekɔfaa bɛrima bi bɛ tama no a me ne no wɔ hɔ na me bɛrima bi anka ho. Wokɔɔ hene fa a wonyam? Mekɔɔ mekɔɔ ayi bɛyɛ fr 4 months na mesan baeɛ no. Ahaa, na Wokɔɔ mekɔ. serɛ mu no? Mm, na mesan baa Kumasi na nneɛma mu ayɛ den na mekɔfaa bɛrima bi. Saa berɛ no nyinaa na anyem? Mpakyɛ. Ah, na wanya bosome sɛn? By then ɛbɛyɛ bɛyɛ 6 months. Na na wonni afu, bɛrima koraa wanhunu sɛ wɔredi ba pemfoɔ. Menyem menyem akwadaa no koraa mpo menya 9 months mewura asɔredan mu koraa na wɔnnim sɛ menya. Saa. Na mekɔ asɔre bi Bible ayi asɔre bi wɔ Ɛtɔn so Agogo. Na ɔmo nim sɛ menya. Nti sɔfo maame no bɔ mpaeɛ maaeɛ no, ɔbɔ mpaeɛ maa apemfoɔ no, ɛnkyɛɛ bia mekɔduru fie Wukuada na mewoeɛ. Nti sɔfo maame no sɛ, ei, mafu ketekete a mede bɛgyina hɔ nom a yɛfrɛ apemfoɔ a mebɛgyina hɔ no nti ɔno koraa mpo na ɔnim sɛ menyem ampa o. I see. Ɛna mede woeɛ. Nti saa bɛrima foforɔ no no wɔdi baa apemfoɔ, wɔahunu. Akyena yɛdi nkɔmmɔ nsɛ mensere kyerɛ sɛ m'ani abere mensere yɛ no m'ani abere wɔahunu. Mepatwɔ daabi. Wo ne ne tra yɛ akɔpem sɛ wode wo yɛ anaasɛ wɔne wo tra kakraa bi no na ogyae. Akyire no koraa mpo na ɔno nso ɔpɛ mmaa ɔpɛ mmaa asɛm nti ma megyaa no akyire di. Ba wo ne ne tra kyɛɛ kakra. Ɛna mekɔ wɔ me bra no nkyɛn. Wo ne ne tra ba abosome sɛn? Me ne no tena ase bɛyɛ mm, six ɛyɛ akasakasa. Wohu sɛ ɛfiri six months no me me mede ne gyae ɛm sɛ me ne no tena bɛyɛ three months bi ɛna me gyae kɔɔɛ. Nti wo gyae kɔɔɛ na na akɔ wei because six months a wo ne ne three months na kyɛ sɛ nine months no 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 mm. ne nyinaa mu bɛrima korɔ na ehunu sɛ wonyem ada wo ne ne da na wo nyaa ho nyinaa wo pagya wo worɔ wo drɔs no duru kotodwe ne wapagya w'ataadeɛ. Nine months no deɛ ɔbɛhu bɛrima no bɛhu sɛ meka sɛ wanhu a na ɛyɛ ntorɔ. Nti obisaa wo? Daabi wambisa me. Mekyerɛ sɛ wo ne ne da na anworɔ wo ho nyinaa? Na na meworɔ me ho nyinaa. Ei, adan modum light anaa anadwo? Anaa baabi a moda na light ne hɔ? Ɔno koraa ɔntaa mba me nkyɛn saa. Mm. Asɛ na mete baabi nya me ne nnate. Mm. Na mete fie bi nti atɔ da bi anadwo bi na waba. Anadwo nti ɔno koraa wɔba no wɔdi a wɔpɛ nti wakɔ nti. Wɔni adagye a wɔde kɔ akɔhwɛ wo firi soro akɔ akɔsi wo fam. I see. But na wo se ɛkɔm nti, ahokyerɛ nti, obi a ɔpɛ maa saa no na wanya sika de ma adeɛ. Na ɔma me sika bia wɔntaa mma me sika. Ɛwɔ hɔ akwadaa no koraa mpo na atɔrɔ bi koraa mpo akɔm gye sɛ mekɔpɛ amango bunu bi na matete na mawe. Mede ahokyerɛ na de woo akwadaa no. Secondly mesan woo no wieɛ koraa manyɛ bɛrima bi ama no anhwɛ no. Me ne no brɛɛ saa ma me ne no kɔdaa dantuo bi mu. Ɛma na saa ta na metwa ne nufoɔ. Mesɔɔ candle bi koraa de sii hɔ nom. Ɛma mekɔdae no ma candle no sɔɔ me tiri nwi. Mehwɛɛ na mepatwa mehwɛɛ na agya asɔ me tiri mu. Nti saa da mede me nsa yɛ sei a na mede ɛyɛ na metumi dum gya no. Ahokyerɛ. Akye na abene, adwo abene ma bɛdi abene. Ahokyerɛ. Ahokyerɛ na sɛ agya ayi kuntu hwane aninkyia na ɛkorɔ. Wo ho kyere wɔ Kumasi a wonkɔɔ kurom. A wokɔ a na wasa abɛyɛ ɛhɔ deɛ sɛ nka ɛbɛyɛ ama. Ɛhɔ deɛ sɛ wobɛnya dan adam a wo ba hwan na anim na woma dan. Menya dan adam aduane kora nka menya bi adi. Mm, na adɛn na w'ani nkaa kuro mu? Men ayi efie hɔnom no abosomsɛm no abosom no woduru fie hɔnom a abɔntene hɔ nyinaa abosom gu hɔ wowura da abosom gu hɔ atɔre bi a dan a medam koraa abosom no gu fa na me nso meda fa ɛyɛ saa no mempɛ no saa asɛ menyɛ m'adwene sɛ me ne wɔn som bosom no. Adɛn na papa kɔm? Me papa bi wɔ hɔ na ɔyɛ kɔmfoɔ. Oh, I see. Me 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 maame papa na ɔyɛ kɔmfoɔ. I see. Eti wo ba panyin no nya sɛ ansa na wobisa wo second born no? Me ba panyin nya ɛyɛ sɛ ɔkyɛ second born no six years. Ah, wɔn sɛ wɔn nte. Ɔkyɛn second born no six years. Oh. Ɔno nya six years ansa na me me wo. Six years ɛne ɛne ɛkyɛn. Na ɔno nso wan ba? Ɔno ɔno ɔwɔ ne papa nkyɛn. Ɔno deɛ ɔwɔ ne papa nkyɛn. Ne papa nso hyia no Kumasi ɛyɛ a. Me pa twan. Okay, na ɔyɛ de adwuma. Ɔno nso yɛ yɛ kurom ni. Ɔno deɛ na ɔdua salad ɛne cabbage. Ɛne cabbage. Batwan. Adɛn na ɔno nso wɔ yere na akɔtɔ so anaa? Ɔno deɛ ɔne yere. Ɛne adɛn na wantra ne ho? Ɔno me kɔduru hɔnom na ɔno ne maame na na ɔha adwene. Ne maame no tumi kɔnom nsa na ɔbɛdi m'atam, didi m'atam, menyɛ no hwee koraa mehu sɛ wanom nsa aboro ɔba na ɔdi m'atam. Ɔmpɛ m'anim koraa hwɛ. Oh, na ɔso ayɛ no dɛn? Menyɛ no hwee. Anaa na ateetee ne ba no? Dabi. Anaa na wakwadwerɛ wompɛ adwuma? Ne ba no koraa sɛ, mm, na meyɛ adwuma paa, na wohu wɔn kuromfoɔ no koraa bisa na wɔn bɛka. Mhm. Na meyɛ adwuma, memfa bɛrima no ho, ɔma me sika, bɛrima no koraa na na wɔnyɛ adwuma. Ɔma me sika memfa ho, wamma me sika memfa ho. Mhm. Me ara na meyɛ m'adwuma wɔ kurom hɔ. Ɛsan dɔ. Ɛdɔ bɛrima no cabbage no? Daabi. Wokɔɔ serem deɛ na wɔndɔ cabbage. Na wɔkɔyi nam wɔ nsuo mu. Ɛno nko ara na na wɔyɛ. Bɛrima na na medɔ. Na mede hwɛ me ne akwadaa no. Adɛn bɛrima no maame no wɔ aha anaa ɔwɔ serem hɔ? Bɛrima no maame wɔ serem. Ɔwɔ serem. Mepatwa ho. Enti mofiri Kumasi kɔɔ serem no na na ɔteetee mo? Mepatwa ho. Ɛnneɛ na mo nsa mmɛkyerɛ mo Kumasi ne mo cabbage. Bɛrima no so ɔso wɔmba bio. Oh. Ɔso ɔno deɛ Kumasi wɔbrɛ. Nti sɛ wakɔduru ne fie deɛ a wɔmmɛ bio. Ama ne maame kora mpo sɛ mɛkɔ a menkɔ na ne ba no, ɛnyɛ me na mewoo no. Oh. Nti wowoe na ade akora no maa no? Mede akora no, meba Kumasi no mede akora no bae. Ɛna ne nua baa wɔ ha sei. Ɛna ɔdɛɛdɛɛ me sɛ wahu akora no akyɛ, memfa no mbra na wɔnhu no na mede no kɔma. Mede no kɔma na ɔde akora no tena kaa mu de no kɔma ne papa wɔ Sirem. Esirem sɛ wei deɛ okurom ni, nti akora no ɔnyera. Wokɔ bia a wokɔhu no, meboa? Ok. Ɔno nso ɔyɛ ɔbaa anaa bɛɛma? Ɔno deɛ ɔyɛ bɛɛma. Bɛɛma. Mepakyɛ. Ba panin no deɛ ɔyɛ ɔbaa. Mepakyɛ. I see. Eti wo wo ne bɛyi second born ne papa no ɛɛm ntɛm tete yɛ no edi si ansa wokɔ akɔhunu Lazarus. Dabi Lazarus na mene ne di kan bɛtena. Ɛnso ɔno deɛ mo nsɛm mo ntɛm saa tete kakra. Nti mede akwadaa no kɔɔ fie bɛyɛ 6 years de kɔ maa me wɔfa no ɛna mesan baeɛ. Nti mesan baeɛ na mewɔ me bla bi nkyɛn wɔ Sɔkɔban. Na meyɛ adwuma wɔ hɔ no ansa na mesan bɛhuu Lazarus no. Okay. Dabi o. Na wosan bɛhuu Lazarus na second born no nso ɛ? Mesan bɛhuu Lazarus. Me megyaa me ba no. Me me ayi. Wai wo kunu no e sister no bɛfa akwadaa no. Mm. Aha. Ɛno akyi no na wokɔhuu Lazarus. Ɛna meka yi. Ɛna mehu Lazarus. Okay. Na me ne second born ne papa no awo akɔ sirem. Mm. Ɛna mesan baeɛ. Aba. Na kyerɛ sɛ wohuu Lazarus no deɛ na kyerɛ sɛ ɛm yɛ yɛka no sɛ koraa egya ntia dada ne sɔ nyɛ sɔ na wɔn ofa yawu simple lightning na kyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn na atwe mpra dada koraa yɛhwɛ mu a mmarima ka no koraa kaa ne na wo wo first born no na wɔn ntɛm tete kɔkyini ya na wɔasan aba abɛhyia bie mu mm na wɔn na bɛhu sɛ wote wo sister hɔ anaa mo kɔ kɔhyia baabi na wɔhu no sɛ ei Ayi. Ɛnɔ nie, ho ayɛ fɛ. Ɔyɛ kɔnkɔnbɛni nti. Wo nkyɛn, wahyehyɛ. Ɔyɛ kɔnkɔnbɛni nti, ne ku, ne kurom ni baa ayi Sɔkɔban hɔ nom, na ɔmo bɛtwa blocks nti, ɛna ɔmo bɛfrɛ me sɛ me bɛkɔ nsuo ma ɔmo. I see. Nti na mekɔ nsuo no ma ɔmo na me bisa no sɛ, Kotwi hɔ nom na me nim bla bi yɛfrɛ no Lazarus, onim no? Ɛna ɔse ae onim no, ɔyɛ ne nua. Hey! Nti ɔno na de me, ne, ne, ayi, ɔno na yɛɛ dɛn, ɛ, ɔkɔ, kɔgyee ne number. de brɛɛ me. Nti mekɔɔ nsuo no koraa na Lazarus no frɛɛ ne kuromni na megyee na me ne no kasae. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ mawale anaa na mese daabi menwale. Ɛna ɔse sɛ manwale deɛ a ɛneɛ membra na me ne no nsan ntena na ɔno koraa mpo ɔnni yere. Ei na obi a wo ne no anyinsɛn first one na wannye akoraa no wannye no. Ɔno deɛ ɔnnim. Ah woammɔ no amaneɛ? Sɛ mese mekɔeɛ na menim sɛ ɔda so te kurom hɔ o. Nti me no mansan amba kurom hɔ. Ambɛka ankyerɛ no. Ei! Nti bɛpem nnɛ Lazarus w'anim sɛ. Ɛnnɛ deɛ ɔnim sɛ ɔsan hu me akyire no. Ka meka no ketewa bi no wante. Ɔsan hu me akyire no meka kyerɛɛ no. Oh I see, ɛna ɔse deɛn? Nti meka kyerɛ no na ɔse ayi ɛɛ bɛɛma no a na mese menyem a mekɔ faa no no obi aka akyerɛ no sɛ akwadaa no yɛ saa bɛɛma no ba. Oh! Nti ɛnyɛ ne ba. Oh! Nti seesei no nsɛm a wɔkeka kora mpo no akwadaa no akwadaa no ba hɔ koraa ɔbɛbrɛ. Telefon no wires fua yi. Oh! Nso no onim sɛ ahokyere nti na ade 6 months akɔda ɛyi 6 months nyinsɛn ma bɛrima foforɔ kɔbɔ obi gu soɔ sɛ bɛyɛ a bɛnya biribi ato biribi adie. Nipa no a wɔka nsɛm no de kyerɛ no koraa mpo ɔnnim ho hwee nso ɔse ɔnim biribiara. Ɔno deɛ ɔnim biribiara ma ɔne me kasae koraa ahe sɛ sɛ mese ɛnyɛ saa bɛrima no baa meyɛ mese meyɛ torofoɔ na mese yoo ɔmma yɛn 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 yɛntwa ɔntwa akyire. Na sɛ saa bɛrima no nso koraa deɛ wɔma akyire bio mɛka sɛ okay ɛne wahunu Lazarus ɛɛm na kyerɛ sɛ wosan ne ne kɔtra na ɔne wo kɔtra kɔtwi baabi a first paa ɔne wo kɔɔeɛ no a. Baabi a efie na na ɔte no wafiri fie hɔ asan akɔtra fie foforɔ. Akɔtra baabi foforɔ. Nti ɛhɔ deɛ wokɔɛ na ase nka ɔnkɔyɛ ho adeɛ asɔre no a wokɔ nti saa berɛ no akɔ asɔre bɛn? Na mekɔ Pentecost ɛfiri sɛ mefiri mefiri Sirem baeɛ no makɔfa bɛrima bi mamfa me ho andi saa ma madi ka me me mebɛduruiɛ no mefaa bɛrima bi na nka mese me sɛdeɛ wei no sɛ ɔmba Kumase no nka mefa bɛrima bi na nka mawale no nti mefaa bɛrima no meda hɔ nom ara na mesoo daeɛ huu Jesus picture. Wofaa bɛrima no, wosoo daeɛ ɛna wohunu Jesus picture. Ne picture. I see. Meba yɛhunu Yesu mfoni to adaworo ma yɛkɔ ase aba ne yɛhunu sɛ bɛrima no anim na na ada ne Yesu mfoni anaasɛ na Yesu da na Yesu wo afu. Dabi. Wohyia no anaa wohu no? Mehu no daeɛ mu. Na ne bo afu. Na mada. Mehuu no no, mehuu ne soro sei, na mehuu ne nkotodwe sei de ba fam. Wo. Hey, Akyena. Bɛ mehu sɛ daeɛ no mehu sɛ Jesus picture. Ɛn dabi wo deɛ ma me nkɔmra na mmebisa wo kɔhye na wohunu obi kotodwe a na wahunu sɛ ɔyɛ Yesu metwa me ho aba sisi a ɛnyɛ fidie ne mfiri ha na Akyena ne nti me werɛ mfi koraa da nti um, Evelyn Wo se ɛberɛ a wosan bɛhuu Lazarus bio mu no, woka kyerɛɛ no sɛ wo ne no mmɔ adwaman, kɔ nkɔyɛ wo ho adeɛ, because wokɔ asɔre. Adɛn na woansi nkete amma no anyɛ wo ho adeɛ ansa? Ɛno na ɛyɛ me mistake no, nka wɔ sɛ me. Ma Evelyn mente. Mepakyɛ ɛno na ɛyɛ mistake a meyɛɛ a nnɛ mebrɛ no. Nti nka wɔ sɛ me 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 ma no yɛ me ho adeɛ, ɔnyɛ me ho adeɛ na magyae na makɔ akɔsom me Nyame. Na wakɔ akɔsom wo Nyame. Woapirikyi pɛn anaa? Mepakyɛ daabi. Enti ɛberɛ a wo ne no bɔɔ adwaman no, asɔre no wogyaeɛ anaa wotoaa so kɔe? Mepakyɛ meda so. Kɔ. Dɛ nneɛma nkɔ yie bio. Mm, na ɔno no ɔkɔ asɔre. Eh, Lazarus no ankasa no ɔkɔ asɔre. Medii kan hu no mehunu wɔ Pentecost asɔre dɛm. Oh, I see. Na me ne no nyinaa kɔ bom kɔ Pentecost asɔre no. Mm -hmm. Akyire no ɔgyaeɛ na menim sɛ wagyae. Mm. Ɔno koraa mpo sɛ me ne no bɛtena koraa menim sɛ ɔyɛ obi a ɔpɛ abosomsɛm. Efisɛ sɛ minim sɛ ɔyɛ obi a ɔpɛ abosomsom a, sɛ mifii abosom no wɔ hɔnom a, mise mensom wɔn a, me, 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 mɛsom Nyankopɔn no, nka me ne no nyɛ firi, efisɛ na mihu obi a ɔkɔ abosom so koraa na mempɛ n'asɛm koraa. Mm, na mempɛ n'asɛm, me, kyerɛ sɛ menkɔ ne nkyɛn koraa. Ade ɛkyerɛ sɛ nipa no ɔyɛ ɔdebɔnyɛni paa o. Ɛnyɛ sɛ bi ɔyɛ ɔdebɔnyɛni, mempɛ bosom asɛm. Mm, ɛna wo san bɛbɛtɔɔ mu, wodwane akɔtɔ mu. Ɛna ɔsan bi to ɛno na nyaa me no. Adɛn ne ɔsom bi anaa wonu sɛ ne ɔkɔ bi so nti anaa ɔno ankasa no ɔyɛ. Mehu yɛ me ne no bɛtena sisi a na yareɛ no baeɛ ɔka kyerɛ me sɛ mema yɛmfa nkɔ bosom so no. Ebia sɛdeɛ na ɔyadeɛ no te sɛn yɛnhwɛ the nature of ɔyadeɛ no. Ɛyɛ yi first no wohu sɛ meda a na muntum akye me. Woda a na muntum akye wo? Mepatwa ho. Na ɛno ɛyɛ adeɛ? Mm, sɛ yɛ sunsum ayi, ɛyɛ sunsum ɔhaw. Ɛyɛ ana deɛ na woyɛ, like yadeɛ no ba a woyɛ dɛn, wo honam te sɛn, wodwaa ho, like kyerɛ sɛdeɛ wosi yɛ. Ade no ayɛ sɛ mmoa bi na ɛnenam me ho, nenam me tirim. Mmom 2025 mmoa bɛha wo. Mmoa no bi ni. Hɛɛ! Akyera, 2025 mmoa bɛha me. Biam. Deɛ ɛbɛyɛ menkyekyere wɔn mu nwie yi o. Ebi asan bɛka ho. Kwakwa de binom. Ye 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 ye. Ɛmo ɔma no fia wɔn ba no wɔn ka mm. ne deɛ wɔsom a wɔn nom. Mm, nkwakwa de binom. Wohunu mu ada na wɔn ti gu so. Me ayi wɔn nenam me ho. Ama mehu sɛ wɔnenam me ho te sɛ nkokodwie saa no, ɛfa m'anim nyinaa, fa me m'akyi ne me nsa ho nyinaa. Saa adeɛ no koraa deɛ na de ba. Mm, ansa na saa adeɛ no bɛyɛ me no, ananse na ɛyɛ me kɔn. Mhm. Nti ananse no kɔɔyɛ no. Ìbàkyɛ wo kasa sa ba fam. Mhm. Ananse ɛna mehu sɛ ɛyɛ me kɔn. Nti ananse no kɔɔyɛ no, mhm. ɛna mehu sɛ ɛfiri aseɛ ɛnenam me ho saa mete hɔ a na ehu atɔ me so na mesuro. Ɛfiri hɔ no no menda abɔntene mu da bɛ saa adeɛ no ɛyɛ ayɛ sɛ spirit bi ɛcontrol me atoro bi mekɔ asɔre dɛn kora na ɛyɛ dɛn ɛmpɛ sɛ mɛkɔ gye sɛ mede force na mede akɔ asɔre dan. Eti ɛba saa na spirit control. Mepa twa. Agye sɛ yɛne ɛm yɛne Lazarus di nkɔmɔ a na yɛbɛhunu sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ankasa. Ebia ɛba a wokasakasa Ɛba a wodwan ho na woate asi krom. Ɛba a wodidi atɛm like woyɛ nneɛma basabasa. Mepɛ sɛ mehu sɛ ɛno na sɛ ɛm Lazarus ohunu mmoa no a egu ho no. Ɛyɛ nko ara ne sɛ sɛ ɛba sei a ebetumi ama mafa me nneɛma sɛ mekɔ asɔredan mekoduru asɔredan hɔ a meba a mɛtumi agya nneɛma no wɔ hɔnom sɛ mebɛ fie. Mesan kɔ a mɛkɔ na nneɛma no wɔayi ato atwene. Na asɔrefoɔ no ayi anaa mmoa no? Mm, asɔrefoɔ no. Na wɔn ayi ato agu. Mm, mepatwa ɛno nko ara. Adɛn na wopɛ sɛ nka akɔda asɔre fie anaa? Mm, nti megya nneɛma no wɔ hɔ na mekɔ fie a meba na wɔn ayi nneɛma no. Ɛn sɛ wonni hɔ deɛ wɔn nim sɛ. Ama me medii kan baayɛ me ntaale a metotɔɔyɛ na me me medi ɛyɛ ayi no. Mebaa first no deɛ na mebɔ life. Na bɔ life paa. Saa. Mepatwa na ɛbaa sɛ. Mekɔeɛ a ɔse yɛmfa me nkɔ bosom no so a ɛno no akyi na ade no yɛɛ kɛse no. Ahaa, ɛna mefiri aseɛ sɛ afei deɛ menenam na metɔ me nneɛma no ɛtwene saa. Life bɛn na na wobɔ? Oh, na me ankasa metɔ nneɛma na mepa na metotɔ ntadeɛ ne mpaboa Na kamakama. wosiesie Mato saa nneɛma mepa nyinaa atwene. Adɛn? Mede kuma no na mekasa mekɔtena asɔrefie a na magya no hɔ. Adɛn na woba a womfaa nneɛma ma na wogya no hɔ? Na woka kyerɛ wɔn sɛ ebia mɛsan aba anaa no ara sɛ wasɔre na waba. ba fie. Ɛhɔ no ɛyɛ ɔmo mma nipa kɔ sɛ ɔmo nti wogya wo. Nti saa sɛ akɔda wo ba na ado. Mm. Wo ne ɛyi la bɛtena yɛ no ɛna saa yadeɛ wei nyinaa ɛstate yɛ. Okay. Na na wo se nkurɔfo se ebi sɛbe yadeɛ no nti ama ahobɔn ne ade adeɛ ba a ntumi nwa. Ah, medwale. Na ma adeɛ ɛbaeɛ. Ayɛ saa adeɛ na ɛwɔ me mu te sɛ no. Megye sɛ ɛno na ma saa firi sɛ fɛs no nyɛ saa na ɛteɛ. Fɛs no deɛ na ayi bi anim. Yɛ ayɛ sɛ ma na ɛwɔ mu ɛna ma adeɛ ɛbaeɛ. Ɛna ma sɛ wɔn. Sɛ sɛ. Ɛno deɛ mente. Yɛ sɛ yɛ ɔnte hwee. Ɔfo bi koraa ka kyerɛ me sɛ yɛ me no. Me ho bɔn bi nipa biara sɛ me ho bɔn bɛ nka. Na so nso ɛka saa asɛm no kyerɛ ɔda sɛ me wife wo ho scent anaa wo ho papae no. First no deɛ na ɔnka bɛ ɔbaa wie ɔkɔfa no baeɛ ɔbaa na sɛ mekyerɛ no sɛ me ho bɔn me ho te sei ɛsɛ mekyerɛ ne nuanom nyinaa sɛ me ho bɔn. Ah ebesi dɛn na ɔbaa no asɛe wo sɛ bɛrima a ɔteɛ no nim sɛ wo ho mmɔn ho a esi dɛn na obi ka kyerɛ wo sɛ me ho bɔn. Ɛyɛ koro pɛ deɛ me ne bɛrima no ntam sɛ teɛ no, ɛnyɛ, ɛnyɛ koraa. Sɛ mefiri ha kɔ asɔrefie a, me, me, ɔka kyerɛ me sɛ me, mekɔ asɔrefie a, ne kaprɛ ɔmfa ma memfa ntɔ aduane nni. Metumi kɔda asɔredan bɛyɛ 5 days na aduane ntɔɔ me yafunu da, mendidii da. Ada ɔne ne teɛ no ayɛ adwuma? First no na meyɛ adwuma, first no na medi kan firi Sefai mete me bra no mo nkyɛn no, na meyɛ adwuma. Eliza so wo na yɛ adwuma? Mepa twan. Wohyia no second time na ayɛ adwuma. Mepa twan. Na ayɛ dɛn? Na medi kan tɔn meyi medi kan tɔn nsuo saa na mebɛtɔn biscuit. Okay. Ɛne drinks. Okay. Mm. Ɛno hwan na ɛbɔ hwan na ɛbɔ odwetire? Ɛno deɛ na maame bi wɔ yɛ hɔ nom. Saa maame no na di sika no ma sɛ memfa tɔn medi kan akɔtɔn. Kasa gu fidie no mu. Medi kan akɔ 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 akɔtɔn biscuit no. Metɔn nsuo na ɔka kyerɛ me sɛ nsuo no mu odu nti ɔbɛma me sika na mede atɔn biscuit ne drinks. Mm. Nti sɛ metɔn a na mede ne sika no ama no. Oh, Nti metɔn yɛ na mesan de ne sika no ɛma no na aka soɔ no ɛna mede tɔn. Ɛna wode tɔn. Nyame wayɛ adeɛ paa watɔn a abayɛ bi ti a wode tɔn adeɛ ayɛ. Nti ɛm yadeɛ no na sex ɛka sex okay no ɔne wɔ da bra yɛ te yɛ no a nkurɔfoɔ keka no na da na ɔno da kɔpem bere bɛn na ogyae sɛ wɔne wo nna bie mu kɔp nkyɛe nkyɛe bia na kyerɛ sɛ girl ne bɛɛ fie wo nyinaa still na wo kunu ne wo da na ɔne me da bɛ first no na ɔsɛe me kyerɛ me kunu no bɛ na ɔmfa but me kunu no nua no ɔbaa no yɛ ɔsɛe me kyerɛ me kunu no nua no ɛna me kunu no nua no na afei deɛ Ɔmaa me kunu no ɛsase a wɔyɛ yɛ saa nneɛma no. I see. Mm, na kyerɛ sɛ ɔbaa no bɛɛ no nti na nneɛma yɛɛ basaa no. Ba na wo ne Lazarus na mote kama. Asomdwie so a bɔne bi ani mu ntɛm. Ɔne wo da kama. Wɔbɔ wo akɔnhoma. I see. Enti sɛsɛi wonim ade kora yɛka broken heart ate ase. Mpakyɛ ahe. Ɛ ɛ ɛ asɛ kyerɛ sɛn. Ɛno koraa Nyame na boa me nka me wuiɛ. Ɛ Nyame na boa wo sɛ nka wui mente aseɛ. Firi sɛ me baeɛ a me bɛ hu ɔbaa no a na ɔne ne te no by then me se ɛma me nya akoma yareɛ me ti me sɔre a me da dɛn koraa me ntumi nsɔre me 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 pagya me mu a na m'ani so biri me na me yɛ atwa awe na ma san akɔ akɔda dɛm hɔ nom Nyame nko ara na boa me. Wo bɛ hunu ɔbaa no. Mpakyɛ ahe. Wo yam hyee wo. Mpakyɛ. Ɛne yɛfrɛ no sɛn no. Yɛnkɔ. Ɛno ne yɛfrɛ no sɛn no. Broken heart no. Broken heart no. Mepakyɛ. I see. Wodidi na na wotumi didi. Mentumi ndidi mpo. Metumi da kɔm 3 days koraa na mendidi da na me werɛ ho na mesu. Oh. Mepakyɛ. Woda koraa na w'ani gu so. Mepakyɛ. Na saa berɛ no ara no sɛ na woda so te ne nkyɛn. Mepakyɛ. Ɛnɛ ne nɛ nyina koraa ɔyɛ na mefiri fie a mefiri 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 fie kɔda baabi a Kyɛ sɛ ade kye a mentumi ntena ase. Me wura asɔrdan mu koraa yɛka Nyame asɛm koraa mentumi ntie. Oh! Mentumi ntena ase gye sɛ mesan san m'akyi kɔ fie. Mehu na mentumi ntena ase. Woanhu woanhu Lazarus wa? Mepa kyɛw. Ei, wontumi ntena ase. Mepa kyɛw. Adɛn wɔkɔyɛɛ wo for guess? Me deɛ menni. Wobɛpɛɛ ne paa wahu no? Mepa kyɛw. Okay, ma memmra hɔ. Ɔsɛ onya broken heart. Meyɛ sure sɛ broken heart no ara na adidi mu aba abɛduru saa so. Ebia mu. Evelyn! Na ɛberɛ a wodi yaw, wodidi a ntumi, wontumi nnidi, wontumi nna, osu nko ara na wosuo no, ne nyinaa no na Lazarus n'ani tua. Ɛdeɛn na ne wɔka? Meyɛ saa koraa, ɔno koraa na ɛyɛ no dɛ sɛ ɔno deɛ deɛ ɔpɛ no ne nsa aka. Ɔno deɛ Nyankopɔn ama no ɔbaa nti ɔno deɛ ɔnkyɛke me, mɛwu koraa nyɛ n'asɛm. Na adɛn, wɔbaa no wohunu sɛ wɔne no reyɛ biribi anaa? Ɔbaa no, kyerɛ sɛ, mese me ne no te fie no, ɛno koraa mpo na ɛyɛ me ya no o, ɔne no te te sɛ obi ne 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 nneɛma nkɔ yie nyinaa. Ɛdeɛn na wɔn yɛ a ɛkyerɛ sɛ ebia wɔn wɔ biribi yɛ? Ɔbaa no, mɛtumi atena ha aka daeɛ a meso bɛyɛ baako baako ten. Ɛnyɛ daeɛ, wokɔto ɔbaa no, ɛ, wohu sɛ deɛn na wɔne wo kunu yɛ, ɛ, wɔn te hɔ redi nkɔmmɔ, ɔno deɛ ɔse wohu sɛ wɔn te dua ase di nkɔmmɔ, apart from no no, ɛdeɛn na wɔn yɛ bie mu ɛdi adanseɛ sɛ wɔne wo kunu twe mpena? Nti ne bla no, me me kunu ne nua no baeɛ no a. Ɛnyɛ wo kunu ne nua no asɛm, mese ɔbaa no, apart from nkɔmmɔ a wɔne wo kunu tena dua ase die no, ɔbaa no nso bɛhan ɛdan wɔ fie no a na mote mu no mu, ɔbɛhan dan, okay. Ɛna waba but nti me kyerɛ sɛ wo se bi wɔ hɔ a ɛhe fa koraa na wokɔ because wo ne Lazarus te na wonya adwuma eti he na wokɔ a ɔban no nya kwan ne wo kunu koraa kɔtena edua ase di nkɔmmɔ. Mekɔ asɔre. Mpɛ dodoɔ sɛ na wokɔ asɔre? Mekɔ asɔre anɔpa sei a bɛyɛ 3 o'clock ɛna mɛba. Wosɔre firi wokɔ wokɔ anɔpa bɛyɛ sɛn? Bɛyɛ 3 o'clock a ayi bɛyɛ anɔpa bɛyɛ 9 a mɛba bɛyɛ 3. Ɛfiri dwada kɔsi kwasiada nyinaa kɔ asɔre. Sunday nko na mekɔ na wia. Bɛ yɛkɔ watch night. Me mekɔ first no mekɔ watch night. Adwada kɔ asɔre. Dabi wɔ kuada na mekɔ watch night no. Okay. Ɛna. Nti sɛ mebo tie. Apart from edua n'ase na wo kunu ne ne teɛ ne deɛ ebiem. Mepatwa na deɛ ɛtɔ so mmienu first first no kora mpo no atɔrɔ bi me te dɛm sɛ me deɛ me ho nfa me nti. Mentumi mpue abɔntene sɛ mekɔ akɔhwehwɛ wɔn anaa sisi. Mehyɛ dɛm koraa, ɔtumi kra me sɛ mekɔ adwuma na wakɔwura ɔbaa no dɛm. Na ɔne no hyɛ hɔ na wadum ne fon. Ɛna akɔkyee no? Atɔre bi a kɔm de me, me, menkɔkye, mentumi nwura ɔbaa no dɛm. Nti si dɛn na wonim sɛ wadum ne fon akɔwura ɔbaa no dɛm? Da koro me, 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 mewɔ ayi, ɛdan no mu, na wakra me sɛ ɔrekɔ, ɔrekɔ adwuma. Ɛna mese yoo, ɛna ɔkɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ, meda hɔ kyɛe. Ɛna afei deɛ mesɔreɛ, mesɔreɛ ɛna afei deɛ mehu sɛ ɔne ɔbaa no firi ɔbaa no dan no ano ɛrekɔ ɔbaa no ɔyɛ unit transfer bi wɔ yɛn anim hɔ, afei na wɔkɔ hɔ no. Ɛna meka wɔ me tirim sɛ, afei wokra me dadada sɛ wokɔ adwuma no afei na wokɔ. Afei na wokɔ. Ɔkɔhyɛɛ hɔ two, two, ɔkɔhyɛɛ ne dan 2 days nyina, owura hɔ a na wadum ne phone. Akɔm de me koraa na mekɔfrɛ no wɔ ne sɛ mo nyinaa mo te ɛdan baako. Ɛna ɔhyɛ ɔbaa no. Ɛna ɔbaa no dan mu. Okay, ɔbaa no ne dan no emu no. Toilet ɛba hyɛ mu. Dabi, adware Nti bɛrima no kɔhyɛ hɔ 2 days no ɔmpie medware ɔmpie nkɔ nkɔ ne. Mepatwa nyɛ sɛ bia 2 days ɔda hɔ ama adeɛ akye dabi. Ɔkɔhyɛ hɔ ɛbɔ bɛyɛ fo a ɔkra me sɛ ɔkɔ adwuma na wakɔhyɛ hɔ ɛbɔ bɛyɛ fo a na wasɔre apue. Na kyerɛ sɛ ɔno kɔhyɛ hɔ a na wokɔ asɔre. Na meda dan mu hɔ. Ɛne adɛn na wonim sɛ bɛrima no hyɛ hɔ na wontɛm akɔnya ɛma mɛtra ne mu hɔ ara na wontwɛn sɛ bɛrima no bɛfiri ɛdan mu hɔ apue? Sɛ mese fɛ na makuma, mehu saa na makuma ne me ti, mesɔre koraa na m'ani so biri me. Minnye nni sɛ wohunu sɛ wo kunu ne ɔbaa bi, ɔbaa no reyɛ biribi ba na sɛ ɔbaa aba hɔ no, wo feeli threatened asɛ wohu saa sɛ ɔbaa wei deɛ sɛdeɛ ɔsi dresse anaasɛ biribi saa nti me kunu bɛtumi no atwe mpena. Meka Nyankopɔn a mesom no, Nyame a ɔbɔɔ ɔsoro ne asase so, sɛ asɛm wei a meka no, ɛyɛ nokorɛ. Ɛwɔ sɛ bɛrima no nka ɔ da no mese bɛrima no nua no frɛɛ no ɛna ɔka kyɛ ayi bɛrima no sɛ ne yere sɛ ɔkyea no ɔsɛ ne yere bɛn ɔsɛ ne yere bɛn ɛna. Ɔbaa no yɛ a wɔbu akukyi anaa. Bɛrima no sɛ ae atɔrɔ bi mepie ɔsɛ saman me deɛ mekɔ asama do. Me mehu sɛ wo feel insecure. Ɔbaa no koraa ne me koe ɔne me ko ka kyerɛ me sɛ ɔbɛgye me kunu no abɔ so two times ɔka kyerɛ me sɛ. Ɛnsɛ ebia no wɔka kasa gu fidie no ebia na nea woyɛ nti ɛna ɔno nso reka ayi w'ahi. Ɔno nso ɔne me ko koraa bɛrima no ɛfiri hɔ nom no bɛrima no ne me wɔ asɛm a na ɔbaa no abɛgye agyina mu ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔbɛtwe me afiri dan no mu de apue abɔntene ama ɔne me de abom ɛno na ɛnyɛ me ne no asɛm bɛrima no na sɔrɔ anɔpa ka kyerɛ me sɛ menkɔ pra kɔkɔbuom ɛna me se ayɛ kakra na makɔprɛ makɔpra ɛfiri hɔ na ɔbaa no apue afiri ne dan na ɔbɛgya menkɔ pra kɔkɔbuo no ante sɛ ɔbɛfrɛ fie wura no aka akyerɛ no Seesei nka ɛna meka kyerɛ no sɛ me ne bɛrima no na ɛrekasa. You are calling is currently switched off. Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. Um, try ne ma yɛ ebia na network na wo wo sɔre firi ne nkyɛn na ɛbaa sisi a anɔpa yi. Mepatwo mese Tuesday na mekɔ asɔre mekɔ asɔre menkɔɔ hɔ deɛ ɔmo yɛ no metena mentumi ntena. Eti firi Tuesday no wohuu no. Mepatwo daabi. Mefrɛ no a ɔse ma memfrɛ no. Me me ɛno a mefrɛ no mmienu nyina ɔse ma memfrɛ no. Na wo yadeɛ no wode akɔ hospital? Me makɔ hospital bebree. Wokɔ a wɔn se yɛ deɛn? Mekɔ hospital no wɔn wɔn me medi kan kɔ dom na sɛ wɔn anhunu hwee. Wɔn tumi yɛ wɔn se sɛdeɛ na nka wɔn dwene sɛ yadeɛ no teɛ no wɔn wɔn ɛnyɛ nte saa. Nti wosusu sɛ yɛ honhom mu yadeɛ? Me ankasa koraa menim sɛ yɛ honhom mu adeɛ. Na sɛ wode akɔ wakɔ mpaebɔ akɔ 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 prayer camp yi Makɔ mpaebɔ wakɔ. ɛna nka meka kyerɛ no sɛ Sɛ me ankasa mekɔ mekɔ mpaebɔ no a, one, menni obi a ɔdi m'akyi. Sɛ ebia asɔfo no obetumi akɔka me ho asɛm akyerɛ no sɛ sei na ɛteɛ na sɔfo no ebia obetumi ayɛ biribi a, me nko ara Ɛdeɛn na na obi mekɔ. bɛ sɛ mpaebɔ deɛ sɛ wo ho ɛden nti wokɔ a hwan na ɛkɔka deɛ akyerɛ sɔfo? Wokɔ mpaebɔ kɔ mpaebɔ woakɔ mpaebɔ dodoɔ sɛn? Eh? Na mekɔ mpaebɔ bi wɔ ayi ɛɛ. Baabi a wokɔ yɛ nyinaa sɔfo ka kyerɛ wo sɛ deɛ na ɛha wo. Obi na ɛyɛ wo. Wɔn nka. Wɔn nka. Baako pɛ na ka kyerɛ me sɛ ade na wɔde yɛɛ me no ama pampan aba me ho. Me koraa na mennim. Ɔno na ɛka Agye kyerɛ ade me. na ɔde yɛɛ woɔ no, hwan na ɛde yɛɛ woɔ? Me yɛ na deɛ ɛha me ne Wanka sɛ, nipa korɔ ɔde wɔn yɛɛ no me. deɛ ayɛ woɔ ne yɛaka but yɛnhunu nipa korɔ ɛne ɛne ade yɛnnya Ɔwa solution. mm, wanka nipa korɔ ɔyɛeɛ. Ɔsɛ ade na wɔde yɛɛ me no ama pampan aba me so. Nti wosusu sɛ, but sɛ lady no a wosusu sɛ ɔne wo kunu twe mpena no, wɔbaa hɔ no na yadeɛ no aba? A na yareɛ no wɔ hɔ dada na ɔbaeɛ. Ansa wɔreba abɛn hann. Mepa kyɛw. Enti ɛnyɛ ɔno na ɛkɔfaa yadeɛ no de bɛyɛɛ wo. Mepa kyɛw daabi. Bɛn na ɛnte sɛ sisi ara sɛdeɛ ɛsi teɛ no. Ɛnsɛ yadeɛ deɛ ɛba na wonyaa solution a, wonyaa ho aduro nomee, wonyaa ho akadeɛ fa kaeɛ a, kɔ a na ɛbɛkɔ n'anim o. Me mehunu sɛ broken heart ɛna akye wo, ɛnyɛ yadeɛ biara. Anaa adwendwene. Me nso hmm. Woayɛ depressed. Ah, oh, hmm. Nyame nko na ɛbɛka saa asɛm wei. Eh, eh, Lazarus na before lady yi koraa ba abɛtena hɔ no, na wɔde mma asɛm ha wo anaa? Dabi, ɔnye ɔnkɔfa ɔbaa bia ma mehu da. Fi sɛ me ne no bɛtena yɛ. Ɔmfa ɔbaa bia ma mehu da. Wɔde ne nsa akeka wo da, like sɛ ebia waboro wo. Dabi, ɔmmɔ me da. Firi sɛ ɔbaa wei baa yɛn ntam no ara na afei de wofrɛ sɛ sɛ ɔrebɔ me. Ɔsɔre a meka kyerɛ no, ɔbaa no tumi bɛka kyerɛ me sɛ ɔne Lazarus di nkɔmmɔ a na ɛyɛ me ya. Nti ɔne Lazarus bɛsɛ dɛ ayɛ adeɛ a ɛbɛyɛ me ya. Ɛnti na meka sɛ Na ebia sɛ na ɔbaa no ɔne ne ne biribiara yɛ wo a, me na me ne feeling wo secure no te. nti na ɛyɛ Me na me ne wo ɛm te. yɛka no sɛ ɛyɛ ahisɛm bi na ebia ɔno nso ɛyɛ na. Bɛ Lazarus no sɛ ɔdɔ me sɛ ne yere ne me a, ɔne me te a, na maka asɛm akyerɛ wo sɛ adeɛ wei no a woyɛ no ɛha me, afei na woyɛ no more sɛdeɛ ɛbɛyɛ a da kɔ so aha me. Ɔne ne sɔre na yɛ wɔakɔtena ase na wɔredi nkɔmmɔ na deɛ mesɛ wɔn nyɛ no na wɔyɛ. Ɔyɛ a mahu sɛ ne dɔ koraa borɔ ɔbaa no so. Nti wosusu sɛ ɔne ne da? Ɔne ne da. Lazarus ne ɔbaa no da. Ɔne ne da na ɔsan ne waba abɛda? Ɔne ae ɔne ne da. Na adɛn na ɔne ne da a wosɛ ma kwan ma ne ne waba abɛda? Honhom bɔne bi wɔ ɔbaa no ho a sɛ wobɛnya? Sɛ me deɛ na meyɛ m'adwene sɛ agya me ne no nate. Nti sɛ me ne no te a wote ne dan mu deɛ. Wo, ɔka sɛ ɔne wo bɛda a, wontumi nka hwee. Woka sɛ wobɛka biribi koraa a, ɔdeɛ ɔno bɛka no, ɛno na ɛbɛyɛ adwuma. Adɛn, wɔpɛ nna bebree anaa? Ebia ɔpɛ bebree, wontumi mfa mma no saa nti na ɔrekɔfa lady no abɛka ho no. Ɔmpɛ, Ɔpɛ sex bebree. ɔmpɛ mmaa da bebree. Na ne, ne botaeɛ ne sɛ mesan baa akyire no a me ne no tenaeɛ no, awoɔ am, amma. Mhmm. Nti ɛno nti, ɛwɔ sɛ ɔkɔfa ɔbaa no. Awoɔ no ara na ɛmma anaa? Mm. Moayɛ ho aduro? Mepakyɛw dabi mba yɛn yɛannkɔyɛ aduro bia. Wonnye nni sɛ ebia wo yadeɛ no nso wo nsunsuansoɔ yɛ ebi sɛ Nyame daa ne ho adi kyerɛ woɔ na ɛmaa wo gyae bɛɛma baako no because na ɔnyɛɛ wo ho adeɛ na ebia wo san ba bɛfaa Lazarus biom na ɔno nso nyɛɛ wo ho adeɛ a wo ne no da no nyɛ no nti na ebia Nyame de yadeɛ no retwe w'aso. Ebia na ɛno nso bɛtumi ayɛ saa na ɛne abosomsɛm no nso ka ho. Abosomsɛm bɛn? Abosomsɛm no a mekɔeɛ a ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔde me kɔ bosom so a mema me ho kwan sɛ wɔnkɔyɛ. Ɛwom sɛ ɔmfaa me nkɔ akyire koraa ɔkɔtuaa sika pɛ sɛ ɔde me kɔ bosom no so. But woankɔ? Mankɔ. Ɛno deɛ sɛ. Abosomsɛm no ka ho. Bisa me ankasa mahu sɛ mekɔ bosom so a ɛmmoa me. Na sɛ woankɔ? Mankɔ bɛ ɔdi kan de me nsɛm kɔe. Ɔno ɔno kɔ de me nsɛm kɔ. Ha asɛ mehunu ne sɛ depression because nea wokeka yi ɛdeɛ. Deɛ sɛ wei a meka no hmm. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Ɛyɛ nokorɛ. Esisi so so deɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Nana wose emu hɔ no na wose woso daeɛ a lady no deɛ ni mu no. Hmm ɔbaa no medi kan so daeɛ sɛ makɔ baabi. Me ba no ɔne bɛrima no te amango, amango no a meka sɛ ɛwɔ yɛn fie hɔnom no, wɔte amango dua no ase. Ɔbaa no hu me a na wasɔre. Wasɔre afiri bɛrima no nkyɛn wɔ wura dɛm. Ɛno yɛ daeɛ. Ɛno yɛ daeɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, mesan so, ɛnora koraa, ɛnora dua yi, ayi, sanansa ni no, meda hɔ no, meso daeɛ na ɔbaa no aworɔ ne ho naked na bɛrima no nso aworɔ ne ho naked. Oh, woso daeɛ no Mm, me na ɔbaa kunu no ayɛ dɛn? Ɔbaa no yɛ naked, ɔnsɛ hwee, na bɛrima no nso yɛ naked, na bɛrima no da hɔ na ɔde ne bɛrima ato ɔbaa no so. Kyerɛ sɛ maso daeɛ no bɛyɛ, meka a meka no bɛyɛ baako baako bɛyɛ tɛn. Da koro bi nso mesan so daeɛ na mabɛwura dɛm hɔ na ɔbaa no da yɛn mpa no so. Ɔda mpa no so sei. Nti mewura dɛm na ɔda hɔ na mesɛ ah, menkɔda hɔ bi anaa menyɛ dɛn? Na megyina hɔ daeɛ no mu na m'ani so tetee me. Baako bi nso mesan so daeɛ na me ne bɛrima no da hɔ na obi abɛbɔ yɛ pono no ahomakye. Obi abɛbɔ yɛ pono no. Na mepɛ sɛ mekɔ kɔbia ayi ɛpono no hyɛ saa nipa no. Saa na na ɔbaa no ɔda hɔ bi. Nti ɔbaa no sɔre ntɛm kɔbie pono no ɛna ɔhuu saa nipa no ɛna ɔsan baeɛ. Nti ɛno nyinaa yɛ daeɛso but but wohunu sɛ ɔbaa no aba abɛwura mo dan mu hɔ da? Ɛna second no so deɛ ɛtɔ so mmienu me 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 ne me ne bɛrima no da mpa no so a ɔnhyɛ ayi ɔnhyɛ besit ɔwɔ besit wɔ ɔma me nda so mhm. bɛsa mekɔ asɔre na meba meba na saa besit no ɔde ahyɛ mpa no so. Mm, na kyerɛ sɛ osusu sɛ wɔne baa no abɛda so. Ɔne ne da so. Ɔbaa no tumi bɛda yɛ dɛm wɔ mentwa ntorɔ menhyɛ Nyankopɔn anim. But wo ankasa deɛ w'ani nhuni ba wosu sɛ wabɛda mo dɛm wɔ. Bɛsa me ho tɔ me a nka mɛtumi atwe wɔ ho bɛnam sɛ yareɛ no ɛha me nti ama Na sɛ wowɔ hɔ a wokɔ asɔre fie a wokɔdi bɛyɛ 3 days anaasɛ ɛwɔ hɔ sɛ dɛn na bɛrima na ɔdidie ne ade nti woahwɛ yi a ɔbaa no bɛnya akwanya ɛwɔ wo wo dan mu hɔ. Sɛ ɔno koraa ɔbaa first no koraa na ɔpɛ sɛ ɔpam me firi dan no mu. Ɔma me sɛ me sɛ ɔfrɛ me bɛrima no nua ka kyerɛ me sɛ ɛka kyerɛ bɛrima no nua sɛ me aduane na mepɛ na mete fie hɔnom ɛna dan na mepɛ na ɛnyɛ awareɛ na meba bɛware. Ɔbaa m'anim bɛka kyerɛ me sɛ mebaa ne nna. Me sɛ deɛ ɔne me yɛ wɔ fie hɔ. Wobaa ne nna? Wobaa ne nna sɛn? Sɛ meyare na ayɛ a mesɔre a meda dan mu hɔnom no, me deɛ mebaa ne nna. Na yɛde wo kɔɔ ayi, wɔn de wo kɔɔ sire mu no, adɛn na woanhwɛ yɛ ama wo ho antɔ wo ansa a woreba na woasan aba back? W'abrɛ wo ho ntɔ wo? Ɛhɔnom deɛ nti a mesan baeɛ ne sɛ, sɛ ɛdii kan no mese mensom bosom, me ne wɔn nsom bosom. Daabi o, ɛnyɛ saa berɛ no, woyare yie yi ara no, Meyare ɛnyɛ kɔeɛ na no. sɛ wɔde wo too kaa mu kɔeɛ no, Meyare wɔde wo sii meyare kaa mu no, mepatwa. yɛ a wo berɛ a bɛhyia wo wɔ ɛyi ɛyi station no a wɔde kaa taxi no, Mepatwa. mekyerɛ sɛ adɛn na woantwɛn ama ho antɔ wo? A Deɛ nti a manhwɛ ne sɛ, a wɔde me kɔeɛ ade kyeeɛ, mete hɔ na mehu sɛ me wɔfa no kɔkye akɔkɔ. Ɛna ɔkɔkum akɔkɔ no wɔ bosom so. Ɛna mese saa nneɛma wei deɛ mentumi ntena mu. Na sɛ nea wontumi ntra no aba a, pɛ baabi foforɔ fɛn. But ateetee no ara a Lazarus de wo fa mu no, emu na wasan aba abɛtena. Wodwendwen bebree gu saa nneɛma no a, bɛsi dɛn ama ho atɔ Na wo? meka kyerɛɛ no sɛ ɔmpɛ me a, ɔmpɛ baabi ma mentena na ɔnsum me. Ɛno wanyɛ. Ɔse ɔnyɛ. Wo ne no atena mfie sɛn? Me ne no atena 5 years. Ɔse ɔnyɛ na me menyɛ ɔbaa a yɛsum no. Nti saa adeɛ no yɛ me ya. Sɛ Ɔse wonyɛ ɔbaa a yɛsum no? Yɛsum me, aane. Nti ɛno ɛyɛ me ya sɛ ɔbu me kwasea saa, ɛno nti na mesan kɔɔ hɔ. 5 years no nso wammɔ odwetire biara sɛ fa kɔyɛ adwuma anaa biribi a ɛte saa da? Mepatwo daabi. Ɛno ara sɛ wote fie na wɔbɔ tɔdwe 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 saa 5 years anaa? Mepatwo. Ɔkɔ ba na ɔbɛsi wo so ɔno adwuma bɛn na ɔyɛ? Ɔyɛ kapentani. Ɛna wɔbɛbɔ ɔtɔdwe saa 5 years wɔne wo gya ɛsɛ deɛ ɔbaa no agye agye no abɔ so. Na wo sɛ ɔka kyerɛ me 2 times nyɛ sɛ ɔbɛgye no abɔ so. Ɔbɛgye me kunu no ɔbɛgye no abɔ so. Sɛ bɛrima no nti na mesɔre a mekɔ mekɔ asɔre ɔka kyerɛ me sɛ sɛ bɛrima no nti na mesɔre a mekɔ asɔre me nkɔ mbra na ɔno nso nkɔ mbra na yɛnhwɛ deɛ ɔbɛtumi ne yɔnko. Wodɔ no paa wahunu Lysias wopɛ no paa ɛdeɛn na ade pɛ no. Me deɛ medɔ no me ankasa mennim ade korɔ nti. Wonnim ade korɔ a ɛma wodɔ no but wodɔ no. Mepatwa. Nti seesei yɛne no ka na ɔbaa no firi hɔ a wobɛtena w'adeɛ ho. Ɔbaa no wɔmfiri hɔ mese ɔnam nnuro so nyina sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛgye bɛrima no. Woakɔto no aduro so da. Ɔkɔ ɔkɔ. Wɔde aduro abɛgu wo kwan ano da. Hmm? Wɔde aduro abɛgu wo kwan ano da. Ade no a wɔyɛ no first na ɔyɛ adeɛ no ɛnyɛ adwuma o. Mese ayi ɛne nsɛm bi wɔ hɔ a mentumi nka no wɔ ha. Wanyɛ no ho adeɛ nyɛ na ɔse ɛyi nyame nkɔ wɔka kyerɛ sɛ wɔdeɛ nka ɔma ne nfa ne ho nka no. Wɔma nyɛ ne ho adeɛ na agya ne n'afofoɔ se wɔpɛ wo wɔpɛ wo wɔmpɛ wo a nka wɔ wɔ wɔnsan mmɛdi w'akyi saa afe sɛ wo so wɔhyia musa hyia nse kan na afe koraa na wotwe wotwe de maa no na wokɔdɔɔ no ne nyinaa akyi na ɔse nka ɔnya sika na wayɛ ɔho adeɛ bɛɛ sika no wanya bi da amfa anyɛ ɔho adeɛ sɛ wanyɛ bio sɛ wanyɛ bio saa na mfie num ɛna wo nso wote hɔ a wampɛ adwuma bi anyɛ na ne ne te a mfie num te mfie num nyinaa na anyɛ adwuma. Firi sɛ mekɔɔ hɔnom no, ɛnduru ayi koraa bɛyɛ 2 years na yareɛ no baeɛ. Nti wogyina fie 2 years ansa na yadeɛ no ba, ɛna 3 years abɛka ama no ayɛ 5 years. Ne sɛ ya mmoa no hunu wɔn biem anaa sɛ deɛ ɛyɛ. Mepatwa wɔn wɔ hɔ. Mmoa no da so wɔ hɔ. Mepatwa wɔn. Ohun wɔn anaa wɔn keka wo. Boy. Wɔhunu mmoa anaasɛ wɔn keka wo, wɔn tu gu so. Ɛtɔre bi wɔn nenam me ho, wɔn pie na wɔn nenam me ho saa na wɔn wɔn keka me. Nyɛ sɛ wɔwe deɛ yɛ wɔ hɔ yi, nkyerɛ sɛ aboa bi aka. Wɔn keka me, wɔn tumi keka wo sɛ mete hɔ na mekɔtena baabi din a, na ɛsɛ makɔtena baabi. Ɛmo. Kɔ dɔm no ase hospital wɔn kɔɛ, ɛbi sɛ no ɔso akɔ dɔm no ase hospital kɔɛ, wɔn ahwɛ no a wɔn sɛ biribi anyɛ. Wofiri dɔm no ase hospital hefa na akɔ bi? Mekɔ sɛntrɛ so. Saa sɛntrɛ so. Ɛno nso wɔn se deɛ? Wɔn hwɛ me mogya hwɛ ayi. Kasakasa. Wɔn hwɛ me mogya atwa me scan nyinaa nso. Wɔn twa me yefunu scan nyinaa nso wɔn sɛ wɔn nhunu hwee. Nti because na me feel sɛ bi a wɔn sɛ na bi wɔn teɛ na biribi ayɛ kama nti me feel sɛ bi a lady no koraa bɛtena hɔ a bɛrima no ne ne yɛ saa no ho adwendwen ne broken heart broken heart no deɛ wɔn aka ɔso ɔntumi nna ɔntumi nidi na ɔnyi ni sɛ broken heart no nti wontu adwareɛ koraa yɛ ɔden ti na wɔn se nka ba ho yi. Medwale ɛndeɛ medwale medwale two times medwale medwale anɔpa no ma bɛdwale anwummerɛ. Dwale anɔpa ne anwummerɛ. Nti mi ka sɛ lady no koraa bɛɛ mu no ɛna ɛm adwendwen nti na wayɛ depressed no but wei nso deɛ yadeɛ no start yɛ ansa na lady no ɛbɛ fie hɔ. Sɛ odware ne ntaade yɛ sɛ. Ntaade a wakɔgya ne nyinaa wɔ prayer camp. Wɔ ntaadeɛ paa na yareɛ no baa saa no mede kɔ a na mede akɔsi hɔ na. Nti sɛ sɛ deɛ aka wɔ deɛ aka yɛ sɛ. Seesei koraa na ɔsan ma me sika kɔtɔɔ bi, mewɔ bɛyɛ five. Wowɔ ntaade bɛyɛ five? Gye sɛ yɛwia yɛyi bi ka ho. Saa nti ebi akɔyɛ wɔhyɛ wɔ wosi wie yɛ anasa deɛ hyɛ. Ɛne akɔm no a wɔkyere me no mekɔ a seesei no mentumi nyɛ adwuma nso ɔso wɔma me sika metumi kɔda kɔm bɛyɛ five days three days. Prayer camp for 5 days, 3 days na ne di. Me me ayɛ na me me meyɛ sɛ menom nsuo nsuo no so mandidi saa mentumi nnom. Na wopɛ prayer camp tra dodo nti na ɔbaa yi gye w'awadeɛ. Wotumi gya bɛrima wɔ no ɔkɔkyɛn sese wosi Tuesday na ahu no Tuesday, Wednesday ɛnɛ Thursday sese wo fie a wokɔ fie anaa wo fie a wokɔ prayer camp hɔ. Sɛ anka bi a me ɔno ankasa na ɛka kyerɛ me sɛ asɛm no memfa nkɔ fi sɛ anyɛ ne ɔne nsa anyɛ aka sɛ ɔbaa no ɔpɛ kwan a ɔbɛfa so ɔne me bɛgyae. Ɛne ɛkyɛ sɛ ɛne sɛ woso ne ne bɛgyae ɛne gyae na woso ne ne bɛgyae. Memfa nkɔ radio station. Ɔno ana kae ɛne Ismail kɔ so ana try ne number ne bia no atom de ama yɛ because I think sɛ bɛrima no nso ebetumi ama yɛ nkyerɛmu kakra ɔsɛ nea nea wo kɛ ɛɛm ka bɛboa nka yɛbɛtumi anya biribi bra afi na yɛhunu deɛ ɛha no ɔno bɛ asɛm a ɔbɛka ne sɛ ɔbaa no a meka no ɔboa ne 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 biribiara nso ɔne ne bi wɔ biribi yɛ ɔbaa no ɛha wo mentwa ntorɔ wɔ nyame wɔgye wawareɛ ɛha mentwa wo ntorɔ wɔ nyame anim ayɛ nokorɛ sɛ wo ne ne hwan na anyini baa no Ɔbaa no me mɛkyɛn no. Wobɛyɛ wo kyɛn no panin young girl ɛ ɛyi nso wanyini kakra Lazarus nso wanyini kakra. Mepa kyɛw Lazarus deɛ ɔboro bɛyɛ 50 koraa no. Lazarus bi a menim ne ho asɛm na ɔka yɛ. Ah kotwi. Kotwi ah Lazarus bi wɔ ɔyɛ carpenter ni. Ɔyɛ carpenter ni ɔno a. Ɛna ɛbɛyɛ ɔno a. Ɔno a Lazarus carpenter. Ɔno a na wo wo kunu no ɔte sɛn na yɛnhwɛ sɛ deɛ Pastor Julius Yes, ɛka no. Mepa kyɛw onim no onim ɛɛ. Ah ɛna ɛno ɔno a. Sɔfo kɔkɔɔ no. Mmerɛ bi meka kyerɛ no sɛ mede asɛm no aba ha sei first na mebaeɛ no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ sɛ bɔga nua bi wɔ hɔ no. Ah ne onim ampa onim ampa ne onim wei deɛ yɛde bɛgya ama no yɛbɛnya no wɔ ha boa yɛne yɛnya no wɔ ha na yɛhunu sɛdeɛ asɛm no si teɛ no si teɛ na yɛhunu nhyehyɛeɛ a yɛbɛyɛ de ayɛ de ama no pagya mu kakra ma me wae na yɛba a yɛabɛtoa so na yɛnya Lazarus na asɛm no ani ada hɔ kakra ɛde ama yɛ because wo a w'ani hunu so wɔfa no ɛne saa nneɛma so ɔne ne ti dua aseɛ no nyɛ n'ani na ɔde hunu yɛ ɔdaeɛ o daeɛ daeɛ na ɔhu yɛ o so sɛ first case no ɔde bɛtoɔ na yɛbia ahoma no to mu a wakyerɛ w'adwene na yɛmfa second case no so ntoa so me nua bɛma mama wo aha Yɛn na. Na apɔw te sɛn? Mpakyɛ yɛn. Yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Paul Aguba. Paul Aguba. Mpakyɛ ae. Paul, ɛhe na woteɛ? Mpakyɛ me firi Sibiri so. Wo firi Sibiri so. Mpakyɛ ae. Na mmom wote hene? Mpakyɛ Sibiri so no na mete. Ɛhɔ ara na woteɛ. Ɛɛ, mpakyɛ na Woyɛ me deɛ firi, ni? me firi, meyɛ Grusi Kasinananka. Grusi Kasinananka. Mpakyɛ ae. Oh, okay. Alright, ɛɛm nti Paul, awia yi. Mpakyɛw, Manaa, mpakyɛw awia deɛ bɔkɔɔ. Ɛm sɛ mete Sibiri so, na mepɛ asase bi dua kasiw. Yɛ Ɛna kasa. ɛna mekɔ bisa papa, anaa mbaadeɛ nti na mede hunu papa no. Nti mebisa no sɛ mepɛ asase bi ayɛ kasiw sɛ wɔwɔ bi a, anaasɛ sɛ ɔnni bi na ɔno yɛ kurom mani deɛ, ɔbɛhunu nea ɔwɔ bi, wɔmmisa mma me. Papa no kaa sɛ o ɔwɔ bi wɔ hɔ, wɔ asase no bi wɔ ha a, bia na sika na mennya bi na mewɔ sika nko ara deɛ a, ɔbɛma me bi. Ampa mese wɔnkɔkyerɛ me na yɛnka na yɛka no ayɛ yie deɛ a, yɛ wɔkɔkyerɛ me na wɔse wɔbɛgye 30 million. Na mapene so sɛ mbayɛ. 30 million no mede bɛma no na ɔkyerɛ sɛ mema no 10 million na ɔkɔyɛ krata brɛ me. Ampa ɔno ne ne nua Nana Asante na ɛbaeɛ sɛ wɔn bɛgye 10 million no akɔyɛ krata no abrɛ me. Mekɔfrɛ kɔmatiini ba kaa ho de 10 million no maa no. Wɔkɔɛ no wɔmfa krata no ma wɔse wɔkɔ Takyimanti akɔyɛ krata no abrɛ me saa da no ade kyeeɛ membɛgye. Adeɛ kyeeɛ a mekɔeɛ a wɔse wɔntumi nyɛ krata no mba na mɛtumi akɔdɔ asaase no na adeɛ kye a wɔbɛkɔ Techiman wɔba a wɔde krataa no bɛbrɛ me. Adii nansa na mekɔ akɔdɔ afuo no a mekɔeɛ a obi adɔ afuo no na mekɔ bɔ no amaneɛ sɛ mekɔɛ no yɛdɔ afuo no wɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ nɔkorɛ saa asaase no a wɔde maa me no ɛyɛ ne nua baa dea na ne nua baa no sɛ wɔmpene ma memfa ndua kasiw no nti abɛyɛ a ne deɛ na medɔ yɛdɔ abade ma no no memba sɔ ne mu na mendua aburo na mendɔ aseɛ mma no, ɔno ara na ɔbɛtɔ aduro ma me na mensa nsuo bɔ aburo no ase mma no, na mendua kasiw no wɔ so, na awe aburo duru a, wama mayɛ dɛn? Adɔ awe aburo. Na ɔnim sɛ wotu asase so nsa deɛ a, nnɔbaeɛ no, wo na wodua fa. Ampa ara, mese wɔndane me sika no ma me, wɔse wɔnyɛ sika no, sɛ ɛnha me deɛ, memmɛyɛ saa adwuma no na menyɛ dɛn? Memmɛtena asase no so, na hɔ no yɛ ɔno ankasa dea. Mepene so. Saa tam no na me de m'afuo wɔ forest na me de dane sika, nyaa sika no de maa no nti me dane m'akyi a ɛnyɛ yie na me sɔ mu dua aburo no maa no. Me bɔ aseɛ maa no. Ɔbɛtwa aburo no me se me dua awe aburo no a papa no se wɔmma me ndua. Na asase no so sene 30 million no. Na mese, Adeɛ asɛm na woka no saa? Na tam a me ne wo kasa no, wonnim sɛ afuo no so sene sika a wogye no anaa? Ɔse, Ae, ɔmpene ma menyɛ dɛn ndua awe aburo no. Saa tam no nso medua asɔsɔ deɛ no, kasiw no ngyina papa nti no, meka sɛ me ne no twa a, obi ba hwɛ adeɛ no a, ɛnyɛ, ɛnyɛ, ɛngyina so papa. Nti megyae ma no san dua awe aburo no. na me dua duaba no fa mu. Me gu so dua duaba no kɔ no a na wɔba stop me sɛ wɔma me ndua na wɔpɛ abɛ. Ɛna me se me nso me na mepɛ adeɛ no na mede bɛto w'anim a me ne wo kasa nti me nso mempɛ abɛ, ka kasiw no na mepɛ. Ɔse sa wɔ me se kasiw no so nti wɔma me ndua kasiw no na me me mete gyaeɛ. Nti da bi wɔ hɔ mesrɛ no sɛ ɛndeɛ wɔma me asase no kakra na mendua aburo na mendua asɔsɔburo no deɛ deɛ he na mebɛdidi na ɔse wɔma me. na ɔsan kɔfa asase no san de ma obi sɛ wɔndua na ɔne ne no nkyɛ. Na mesrɛ no sɛ, ah, wɔmma me sɛ wɔbɛma yɛakyɛ koraa no a, wɔmma me ndua sɛnea me nso mɛnya kakra ayɛ dɛn adidi. Papa no wɔmma me. Na megu mmoko bi wɔ hɔ, na mesrɛ no ara na wɔma me kakra bi, ɛyɛ me sɛ 300 bebs na mebɔɔyɛ sɛ medua ayi ntoos. Nti moko no a megu sɛ medua ntoosi no, ntoosi kofie no so no, mekɔeɛ a na papa no wɔ hɔ dua. Wogu moko sɛ dua ntoosi? Ah, megu sɛ me, me, meba dua ayi no wɔ ayi nkofie no so. Nti mekɔeɛ na papa no dua moko wɔ me kofie no so. Ɛna mese papa, adeɛ na ɔpɛ sɛ woyɛ me yi. Deɛ yi na me wopɛ sɛ Adeɛ no medi. wokeka bɔ mu one, ɛyi cashew, two, aburo, three, moko. Ne ntoos, me, me, nneɛma no ayɛ tuu. Ɛɛ, kyerɛ sɛ asase no so a yɛwɔ no, madua cashew no wie no, mesrɛ no sɛ ɔmma me bi ndua aburo, wɔmfa mma me. Nna mesrɛ no sɛ ɔmma me kakra na menyɛ ntoos, nna ɔtwa kakra bi ma me. Ntsi hɔ no a mebɔ nkofie no dua ntoos no wie no, mepɛ sɛ medua moko dua twe. Mekɔe na papa no gyina so dua moko wɔ so. Nna mebisa no sɛ, Na papa, na seesei a wode asaase no ma me, wose mfeɛ anum metumi dua kasiw no a na agyina yie a na yɛkyɛ. Na sɛ mfeɛ num no so na sɛ nkasuo no ngyina deɛ wobɛgye w'asaase. Na aduane bɛn na mebɛnya adidi hwɛ adeɛ no ma no anyini na me ne wo akyɛ? Mebɛdua moko no na wɔse womma mendua. Ae, papa no pagya n'ani a ɔse, Ntɛni aboa, hwɛ ne nim ne ne ti a wɔde gyina hɔ. Ɔse tɛni aboa. Ae, ntɛni aboa, hwɛ ne nim ne ne ti a wɔde gyina hɔ. Hwɛ wo w'anim ne wo ti yɛ a wode gyina hɔ. Aboa no ɔya. Ae, mefiri Sirem ba no, mede asase baeɛ. Mese dua abɛ, na wobɛto abɛ no firi asase so a, na asase no abɛyɛ me deɛ. Na wodua kasiw no a, asase no woba, woba abɛgye asase no abɔ so. Na saa no. Wofiri Sion ba no, wode asase ba. Hwɛ n'anim na ne ti na ne gyina hɔ. Na mese, Papa, nti nnɛ deɛ saa na woyɛ me? Saa tam no na maame, yɛfrɛ no Maame Amakyerɛ, na ɔgyina hɔ bi. Na medane m'ani bisa maame no sɛ, Maame, eh, nti seesei no wonim asase wei nyinaa kwan a ɛfa so baeɛ? Me ne papa no kasa nyinaa wonim ho bi. Na nnɛ sɛnea papa no ka yi ne kwan so ano no? Na maame no sɛ, Me ba, menim sɛ Wɔntumi ngyina m'akyi, na wɔntumi ngyina papa no akyi, na ɛbɛyɛ a mefa asɛm no kɔdane mpanyimfoɔ, na mpanyimfoɔ mfa asɛm no nto baabi a yɛde bɛto. Na me ne papa no kasa a, ɛnkɔ yie. Ɛnna mede asɛm no kɔtoo kɔmatiifoɔ anim, asɛmbeliman anim. Na asɛmbeli kaa sɛ, Ɛndeɛ, gye sɛ kɔmatiifoɔ. Mekɔeɛ na kɔmatii kyɛɛman wɔ no hɔ a ɔdi nkɔmmɔ na mede asɛm no too hɔ. Wɔn nyinaa sɛ, Ɛyɛ torɔ na medi. Obiara nni hɔ a ɔbɛyɛ saa. Na mese, Saa nso na ɛyɛ. Mennim sɛ me ne wo yɛ adeɛ a, na makɔ akɔ fa m'adwene ɛkeka bi ma wo. Nea mekaeɛ no turoduroo. Na wɔn se, Deɛ asi no ara na akaeɛ. Na mekaeɛ. Na wɔn se, ɛndeɛ wɔn bɛfrɛ no. Wɔn frɛ no na sɛ ayɛ nokorɛ deɛ a, wɔn bɛkɔ akɔkyɛ asase no ama me. Papa no mpene koraa na wɔn wɔ ho kwan sɛ wɔn ma apolisi kye no. Nti yɛtena asɛm no so, papa no ndane, ɔka ɔse ɛɛ ɛyɛ nɔkorɛ. Saa hɔ no koraa wɔbɔɔ me dua wɔ hɔ. Ei. Mm, ɛɛ wɔdi me atɛm saa no. Wɔyɛ dɛn? Ɛɛ ɔse. Wɔbɔɔ no sɛn? Wɔbɔɔ no sɛ ayi, sɛ mentua asase no physically money 30 million ma no a, nsuo anya ama ɔno mendi. Sɛ woatua asase sika 30 million ama no a. Physically na ɛma no a. Physical. Ae. Nsuo anya ama ne me ndi. Na mese, Papa, me ne no ndi sɛ sɛn? Na ɔse, Nsuo anya ama wankum, firi sɛ sika no mentua physically money mma no. Na mebisa no sɛ. Na woatua physically money ma no? 10 million, me, wokaa sɛ 30 million na ɔbɛgye, mepene so. Na ɔbɛgye 10 million sɛ wokɔyɛ krataa brɛ me, ansa na woagye 20 million no aka no. Na 10 million no deɛ wotua no physically? Metua, ae. Okay. Wode krataa no baa me na mentua sika no mma wo anaa? Adwuma na ɔpɛ na ɔmaa meyɛe. Me, meyɛ adwuma anaasɛ menyɛ adwuma no? Meyɛ adwuma no koraa w'ankasa ba kamfo me fie sɛ mayɛ adwuma no aboro 20 million adwuma nti a wɔsɛ wotua 10 million no ma me ansa na wodane krata no ama me na wompɛ asisi woyɛ panyini wokaa saa dɔm teeɛ wo kɔmitiifoɔ no tenaeɛ koraa wo saa kae sɛ o saa na wokaa no pɛpɛ nso so wobɛdane ama me na kɔmitiifoɔ no se ndeɛ Kosiara na yɛtena ase ka asam no, na ɛwom sɛ Brenda yɛbɛkɔ akɔkyɛ afuo no, na pɛ baadeɛ sika ma wom na me nso mempɛ baadeɛ sika mma wo. Na ɔse wobɛdane me ten million no ama me no nti, wonnya sika no na bosome na wobɛnya sika no, na bosome no so a na yɛkɔkyɛ asase no na woadane me ten million no ama me na woayɛ krata no aka ho, woba a wode krata no bɛka ho. Nti aduru bosome no. Mekɔ kaa wɔ me se kyena wɔ me se ayi da abatoɔ no da abatoɔ no da duruiɛ a papa no san kaa sɛ aane ne yere sɛ mede no ka nti no gye sɛ yɛtena se ka saa asɛm Wode ne yere ka? Ɛɛ na kɔmatiifoɔ no bisa Ɛɛ no dɛn na sɛ wode ne yere ka? sɛ na saa ɛɛ meyɛ no dɛn na mede no ka afiri sɛ da no a yɛdi asɛm no wonkaa ka biara asɛm na nnɛ deɛ ka no firi he na papa no se aane Yɛto aba no brɛnda no wie brɛnda no a, yɛbɛkɔ akɔkyɛ asaase no. Brɛnda no duruiɛ a, papa no se, Ae, eh, yɛnyɛ nkɔkyɛ asaase no. Na kɔmitiifoɔ no se, Saa deɛ a, menya me sam baabi a mede kɔ. Ok, Nti nti me, na ɛma wode baa ha? Eh, mpakyɛ, ae. Abaa saa no mede kɔɔ kan radio, Nkekansu. Ama bɛ me nkɔtoa yɛn nkɔmmɔtwetweɛ no so, Paul. Enti, eh, Paul, na wo se na wopɛ asase, saa berɛ no, Asase no na wopɛ no wɔ kuro bɛ so? Ɛwɔ Sibiri so. Ɛwɔ Sibiri so ha. Mpakyɛ ahe. Sɛ wode dɔ cashew. Mpakyɛ ahe. Mepatwo o, ɛm saa asase na wopɛ atɔ anaa sɛ obi asase a wokɔ dɔ no ase yɛ ne yɛn kyɛ? Mpakyɛ yɛ me yɛn kyɛ na me bisa. Okay, ɛna wohunu ɛm bɛma no a wɔma wo bi ɛne yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Kofi Badiako. Kofi Badiako Mpakyɛ ɛwɔ ahe. Subiri so hɔ. Mpakyɛ ahe. Okay, Na ɔno na wonim no dada anaa? Ɛɛ, Metaa hyia no, mennim no saa, but na ɔno nso afuo wɔ forest kwan mu. Saa tam no Techiman na wɔte, nti ato da bi a mehyia no, na me ne no nsɛ da nnim yɛ ho saa. Na nam obi na ɛmaa mehu no no. Ɛmaa wohuu no. Nti saa berɛ no, asase no a wɔde maa wo akyire yi wɔbɛka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ ne sister dea, meboa? Okay, saa asase no wokɔe na wadɔ so anaa ɛyɛ nwura ɛna wo na wokɔe na akɔdɔ so? Na ɛyɛ wura. Ɛhɔ no nso na menyɛ dɔɔye. Wɔ kaa sɛ wɔbɛgye 30 million, wɔbɛgye 10 million sɛ wɔkɔyɛ krataa no abrɛ me no. Na ɔse sɛ wobɛdɔ ase, ɔbɛma akwan ma woada so ase no so ɔbɛgye wo 30 million. Mpakyɛ ae. Adɛn? Sɛ wɔse menyɛ na yɛnkyɛ. Nti saa na ɔse wɔbɛgye deɛ nsa tua Ah, sika. yɛ ne yɛnkyɛ no saa na wɔyɛ no. Saa. Wokɔdɔ obi asase yɛ ne yɛnkyɛ a, ɔgye wo sika. Mpakyɛ ae. Saa sika no na wode tu nsa. Ma no. Ɛno yɛ nsa no a wotu agu asase no soɔ no. Mpakyɛ ae. Okay. Nti mekɔ akɔdɔ no, wɔmaa me kwan sɛ menkɔdɔ. Na nnora wɔkɔɔ Techiman nti yɛ sɛ wɔkɔyɛ krataa na abira ne nkɔmmɔ dɔɔso nti wɔntumi nyɛ. Na akyena wɔbɛkɔ Ɔse na ne Techiman. nkɔmmɔ dɔɔso. Mpakyɛw. Nti wɔkɔɔ Techiman no wɔntumi ammɔ krataa no. Na adeɛ kye a wɔbɛkɔ Techiman nti no, wɔfiri Techiman no ba a, wɔde krataa no ba brɛ no na menkɔdɔ. Mekɔeɛ no na wɔn adɔ asase no. O na deɛ wɔkyɛe, wɔkɔɔ Techiman no, wɔkyɛe saa sɛ wɔbaeɛ na obi adɔ asase no. Ampa sɛ wɔkɔ, wɔkaa saa no koraa na wɔnyɛ nkɔe, na wɔda so wɔ Sibiriso hɔ ara. Ne nnansa so pɛpɛ na mekɔ sɛ mekɔdɔ afuo no. Mekɔeɛ no na obi adɔ. O wɔn ara na ɛde maa nipa korɔ no dɔeɛ anaa? Na nipa korɔ no, ɔno na wɔdɔ so dada. Yɛkɔeɛ no na wadi kan adɔ, da koro adɔ. Na wɔ stop no sɛ sɛ seesei no deɛ wɔmma no ndɔ. Last year no ɔno na wɔdɔɔ hɔ. Oh okay. Ɛhɛn, nti wɔmma no ndɔ na wɔde ama obi sɛ ɔnyɛ kasiw. Ah. Ɛɛ, nti wɔbɛgye ten million no firi me hɔ wieɛ no, na ɔno ara na ɔsan kɔka kyerɛ nipa no sɛ wɔnkɔdɔ asase no fast. Oh. Ɛɛ, na. Wagye wo thousand nso a ɔde kɔyɛ papers aba no, Abrɛ me na no. watumi akɔ akɔdɔ wo cashew yam yɛ nkyɛn awie no, Mpakyɛ. ɛna ɔsan afa akyire kɔka kyerɛ nipa no a na ɔdɔ so a ɔso ɔma no nnɔ so biom no sɛ ɔnsan mmɛdɔ so. Mpakyɛ, ae. Enti wokɔe na nipa no wɔ asase no so dɔ? Na wɔdɔ afiri so koraa, wɔdɔ awie. Wɔfaa no ɔboafoɔ na wɔn kɔdɔ asase no. Ɛɛ. Enti saa deɛ a, ɛdeɛn na wɔyɛ maa wo biom? Ɔmaa wo foforɔ anaasɛ deɛn? Ɛɛ, wɔmaa me foforɔ. Foforɔ no a wɔde maa me no, me ne damfo no a nam ne so maa mehunu papa no. Yes. Ɛɛ, me ne no na ɛdɔ no afuo no nyinaa Wo ne kɔsi no tire. dɔeɛ? Ɛɛ, baadee maa no. Ɛndeɛ wodɔɔ no cashew anaa na ɔyɛ biribi foforɔ? Ah, na ɔno ara na wɔdɔ. Na ɔdɔ deɛn? Na ɔdɔ adua aburo. Okay. Nti wɔse Baabiri a ɔdi kan kyerɛ me no yɛ ne nua baa deɛ ne deɛ, ɔno no yɛ ɔno ankasa saase. Nti sɛ ɛnha me deɛ ɔno wanya ten million no ma me seesei a, na me ma sɔ ne mu na me ndua, na me aburo no me ndua ma no, na ɔno na ɔbɛtɔ aduro ma me na me nsuo deɛ ɛyɛ me ka, me nsa nsuo na me mbɔ aburo no ase. Me bɔ wie a me ndua me cashew no wɔ so. Na wobɛdua cashew no afa aburo no mu anaasɛ ɔbɛyɛ Ɛfa aburo no mu. Na ɛba sɛ aburo no bɛyɛ yie. Ɛɛ, saa na wɔka kyerɛ me no, wɔse, Wɔnim sɛ wotu asase so nsa deɛ, nnɔbaeɛ no, wo na wodua fa. Na wɔka sɛ wɔbu ne baadie ka no de ka me 20 million no a ɛkaeɛ a mede ba ma no no ma me a, mennya sika ntua. Na mebɛsɔ mu adua n'aburo no dɔ aseɛ ma no. Me ka no ate, me 20 million no ate. Wo dɔ ma no deɛ a 20 million no ate because saa asase no a ɔde maa wo first no ɛno na nka wotua 3000 no na wadɔ soɔ no ɛna wotua 1000 a wɔnkɔyɛ papers ama wo ɔbaayɛ no na obi adɔ soɔ no na ɔso ɔno ne deɛ no a wɔdɔ soɔ buro no deɛ wo nso bra na wɔne wo nyɛ okay nti nea wobɛ wɔ nsuo ne adeade no ɛbɛte wo wo ka 2000 no na kyerɛ sɛ wo ne ne ka bio okay. Na wɔyɛ krataa no ama me na awe aburo no dua berɛ no so a mendua awe aburo no mfa dua awe aburo no mfa ɛɛ na na mendua me kasiw no wɔ so na menyɛ no mfeɛ num so a na sɛ kasiw no gyina so a na me ne no akyɛ. Wo ne no akyɛ kasiw. Ɛɛ na mfeɛ num no so na mendua kasiw no ma no ngyina deɛ wɔbɛgye n'asaase. Enti wotumi dua ma mfie num bae? Daabi, last year, afe wei ara asam na meka Oh, no. na kyerɛ sɛ wonnya nnuaa hwee koraa? Medua atea no wɔ so. But ɛnneɛ sɛ nnya nyinyinii? Ɛɛ, ɛnnyinii but meduaɛ. Ɛɛ, atea no meduaɛ. Ɛhɔ no na medua kɔ no, mendua nwie. Medua kɔ ɛka kakra na mawie na wɔse afuo no wɔmpɛ cashew no bio, Oh, na wɔpɛ abɛ. wɔhwɛ mo wɔadua, ɛnneɛ na tutu ai. Ɛɛ. Ɛnneɛ wɔnim sɛ, sɛ ɛnneɛ wɔmpɛ biom a na nka wɔtutu w'adeɛ. Ɛɛ, me, meyɛ dɛn, mendua no abɛ, na me nso se mempɛ abɛ, cashew no na mepɛ. Enti wopɛ abɛ no a woadua cashew no kakra bi na wawie no, na wɔse tutu cashew no a woadua no na dua abɛ anaa dua fa so. Ɛɛ, wɔse sa, ɛɛ, saa na wɔka kyerɛ me. Me nso mempɛ abɛ no, mensan bisa no saa asɛm no. Nti mese mempɛ abɛ, atea na mepɛ. Nti wobɛma madua ma mendua m'atea no. Nti papa no kaa sɛ, saa na teɛ deɛ a, baabi a madua kɔso no, mengyae saa, ma mendua nkɔ ahyire biom. Na me ne no nkyɛ, yɛnkɔ kan atea no sɛ, Ɛɛ, na me ne no nkyɛ saa baabi a madua kɔso no. Na saa bɛ no afifi? Ɛɛ, o, afifiri. Afifiri. Obi afifiri awie no, ɛna ɔbɛka akyerɛ wo sɛ ɔmpɛ, na ɔpɛ abɛ. Ae. Ɛna me nso se me nso mempɛ abɛ. Me na mede me pɛ baeɛ, mebisa wo, mɛnka sɛ kyenkyen ama me asaase. Mese bisa ma me. Ɛna ɔse wowɔ asaase no Wowɔ bi, dua. ɛɛ. Ɛɛ, na madua wie a, wose mengyae na mendua abɛ. Me nso mempɛ abɛ. Ɛnna papa no kaa sɛ, Saa na ɛteɛ deɛ a, yɛnkɔkyɛ nea madua so no, na wɔndane me ten million mma me, na m'adwuma no koraa no aboro 20 million. Ɔno nso ɔyɛ panyin, wɔmpɛ asikyiresɛm, nti wɔbɛdane me ten million no ama me, na me nea madua kɔ so no, na ne kakra no a wɔkae a mendua no, wɔmfa ɔno nka ne kyɛfa no ho ndua no abɛ, na me nso mendua me kasiw no. Ɛhɔ na kɔmatiifoɔ no se, Ndeɛ Brenda. Kosiara na yɛtena ase ka saa asɛm no, Ebɛnadɛn na yɛwɔ mu bɛkɔ akɔkyɛ asaase no ama yɛ? Na me ba tua baadeɛ sika ama akɔmatifoɔ no, papa no nso bɛtua bi ansa na wɔn bɛkɔ afuo mu hɔ. Na wobɛtua sika ama wɔn ansa wɔn akɔ? Womma wɔn ahyɛ ntiadeɛ na wɔn de akɔ? Saa. Na me se, O, me deɛ maboa me ho, sɛ nnɛ na mobɛkɔ koraa no a, eh, me wɔ ho kwan, manya mo baadeɛ sika no ma nea mobɛgye biara. Na papa no kyerɛ sɛ, wɔbɛdane me ten million ama me no, na Wɔde ama wɔsa. wo? Ae, wɔde ama me. Wɔde wo thousand ama wo. Ɛɛ, na ɔ, ɔ, ayi, baadeɛ sika no, wɔnnya. Wɔbɛsan ayɛ krataa no ama me. Krataa no nyinaa yɛ ne ka nti no, ɛɛ, bosome na wɔbɛnyɛ saa sika no. Ɛyɛ wo wo cashew ne fa no a wɔde, wɔn bɛkyɛ na wɔde ama no, wɔbɛyɛ ho krataa de ama wo. Ma me. Na saa sika no wɔnnya. Na wɔyɛ pɛnsenia nti no, bosome so a wɔbɛkɔ akɔgye no pie. Nti wɔgye sika no ba a, na yɛkɔ akɔkyɛ asaase no. Bosome no soeɛ, yɛnkɔkyɛ asaase no a, wɔmpene. Wɔsan hyɛ da sɛ abatoɔ no duru a, abatoɔ no yɛbɛtɔ aba no wie a, na yɛkɔkyɛ. Yɛbɛtɔ aba no wie na mekɔka a, oh, mese ayi, gese second. Second no duruiɛ nso a, mekɔka a, ɛhɔ na wɔkaa sɛ mede ne yere ka. But. Ahaa, na ne yere no, deɛ nti na akɔde no ka? Ɛhɔ no na kɔmitiifoɔ no bisa no sɛ, Na tam a yɛbaa bɛtena ase kaa asɛm no nyinaa, wonkaa ka biara asɛm, na saa ka no afiri he na ɛbaa akyire bio? Papa no ɔde dane dane saa. Na papa no wonim ne yere no? Ɛɛ, menim no. Na woagye ne yere sika? Mengyee ne yere sika. Ne yere no tɔn biribi a wokɔtɔ, wokɔfiri a woantua? Mpakyɛ, daabi. Na wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ kɔmitiifoɔ no sɛ, Yɛ dɛn na ade ne yere ka? Ɛhɔ no wɔnsan nkyerɛkyerɛ no mu. Ɛna ka no nso yɛ sɛn? Ɛɛ, yɛ, kɔmitiifoɔ no frɛ koraa no a, wɔmba. Na. Ɔse ka no yɛ sɛn? Wɔmba na wɔbɛka sɛ ka no yɛ sei. Na saa berɛ no ɔkaa sɛ wode ne yere ka no, wɔka kyerɛɛ wo anaa wɔka kyerɛɛ berɛ a na kɔmitiifoɔ no moahyia? Mpakyɛ, daabi, wɔnka saa asɛm no wɔ hɔ. Na ɛhɔ na kɔmitiifoɔ no se sɛnea papa no yɛ no deɛ, Wɔ me ntimi no nti no menya baabi a memfa nkɔ. Dabi, na sɛ, sɛ ɔbaa no wonim no, Mpakyɛ, ae. enti wokɔ ɔbaa no nso aka kyerɛ no sɛ wo kunu se wode ne ka, na ɛyɛ deɛ ka, deɛ nkɔmmɔ na ɔne ne kunu adie, woabisa ɔbaa no? Ɔbaa no, na saa tam no na wɔnte ɛhɔ, wɔte Takyiman. Nti menim sɛ wɔkaa saa no, kɔmatiifoɔ no frɛ no na sɛ ɔbɛtena saa a, na ka yɛahunu ka korɔ a made ne yere no. Nso so yɛfrɛ no a wɔmba. Ɛna kɔmatiifoɔ no maa me kwan sɛ menya me ba bi a mɛtumi afa akɔ. Ɛna mede akɔdane wɔ Nkekansufoɔ no. Kenkaekae wo tirim, ebia na woabɔ, ebia na ɛkɔm bi, something, ɛna wobɔɔ ɔbaa no bosea, wommɔɔ ne, ka nokorɛ, wommɔɔ ne yere no bosea. Mpaasɛ daabi, m'anaa, mepaakyɛw bebree, me no wahu, me ne wo yɛ adeɛ a, nea obi a w'ano ka no na meka, nea wofa wo sa yɛɛyɛ no na me, meka. Memfa m'adwene nsusu asɛm ama, anaasɛ menyɛ adeɛ a ɛnyɛ na mahu sɛ ɛnyɛ nti no mayi afiri mu aka asɛm foforɔ. Mende ne yere ka. Mengyee ne yere sika biara. Na wo, wo se woka kyerɛ no sɛ na wo, wowɔ asase bi wɔ forest ɛna wode, wode maa obi anaa ɛna wonyaa sika no de brɛɛ no? Mpakyɛ, ae. Na wowɔ asase yi anaa ɛna wonoa asase na wonnidi soɔ? Na wo wo obi deɛ na kyenkyen akye dɔm yɛn nkyɛ yi. Kyerɛ sɛ m'anaa mepaakyɛw. Me yɛfrɛ me Marcos. Ah ah Marco mepaakyɛw. Nea ɛyɛ ne sɛ saa tam no forest foɔ no daadaa yɛ ma yɛ dua ndua. Sɛ yɛ dua ndua no a yɛ kyafa wɔ mu 40% na yɛtumi dua ndua no sɛnea wɔ mu pɛ no a yɛ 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 sika no koraa yɛntumi ndi gye sɛ nea yɛdi adeɛ na ɛba ba. di adeɛ no. Nti nɔkorɛ yɛdua nnua no. Me nko ara medua 12 acres. Me nua deɛ 2 acres me na megye maa no. Medua kaa ho. Me nua no kɔɔɛ koraa maa me dua saa duaba no kaa ho, 14 acres. Ti o eh, Flores na ɔbɛkan yɛn dua no. Wɔkan dua no, yɛne Zongo hene ne yɛ, yɛ Tonja head no, oh, Tio no wɔkamfo me paa sɛ medua ndua no yie. Wɔn nyinaa kamfo me. Dua no yɛ woa w'asase? Ɛyɛ. Modua no wɔ woa w'asase so? Mpakyɛ daabi, Okay. Forest foɔ no asase. Forest foɔ deɛ na modua maa wɔn mo? Ae. Wɔn regi sɛ yɛn nyinaa sɛ yɛdua a yɛbɛgye no 40% 40% wɔ so. Adɛn, hɔ no wɔn twee mo diiɛ anaa? Wɔn twee yɛ diiɛ. Wɔn amfa mo sika amma mo? Sika a yɛde maeɛ no koraa me gye a me gyeeɛ no koraa mennyɛ 10 million, ɛnduru 10 million. Ɔnam saa nti na mehwɛ baabi a maduru no a, mennya baabi ngyina na sɛ m'ahoɔdene no kɔsa a, me ho bɛkyere me. Ɛnna mese, Sɛ megyae hɔ no, na mede aba nya afie asaase eka baako anaasɛ mmienu, na abayɛ me nko ara dea a, me hoɔdene no kɔ fam a, mede bɛma obi, sɛnea me nso manya aduane adi Na kɔpem w'ankasa sɛ. deɛ wonni w'asaase? Mpakyɛ, dabi. Woanya mfeɛ sɛn? Manya 51 year. 51 years. Wowɔ yere wɔ mma? Mpakyɛ, ae. Oh, okay. Wo, wo ne wɔn na ɛte seesei a? Ae, me ne nkwadaa no nko ara na ɛte seesei, na Adɛn, wo me ne ne maame yere no no. agya awadeɛ? Mpakyɛ, ae. Wo mma no yɛ sɛn? Na me ba no yɛ. Wɔn yɛ dodoɔ sɛn? Oh, yɛ, wɔn yɛ five na mmienu afiri mu. Oh, okay. Ɛɛ, Wo ne ɔbaa baako ma? Adaabi, me ne ɔbaa baako ma na meka no. Ɛɛ, me ne no. Wo ne ɔbaa baako ma yɛ five? Ɛɛ, wɔn yɛ four, baako afiri mu. Ɛɛ, five na yɛ baa ba wo no, ɛnam hɔ ma baa no ɔyɛ biribi ma saa akwadaa no firi mu. Yɛ yɛn wo no. Nti me ne no wɔ mma four. Mma four. Mmienu afiri mu, aka mmienu. Aka mmienu? Ɛɛ. Oh, okay. Na masan akɔ ware foforɔ. Me ne no nso wɔ ba nkwadaa mmienu. Mmienu. Mm. Oh, okay. Nti sese wo mma no ɛyɛ four. Mpakyɛ. Yɛ a wo ne wɔn mmienu, wɔn four no nyinaa ɛna ɛteɛ sese. Ɛɛ mmienu na ɛwɔ me hɔ na mmienu no Mmienu deɛ, nso. ɛɛ ɛɛ baa panyin no ɔno ɔte kurom ha ɛne ne nkwadaa no. Oh I see. Ɛna ɛyi papa yi ɛ wo bedi akoa yi wokɔ akɔka sɛ asisie na wɔde asisi woɔ ɛna wɔhwɛ sɛ wo tiri ne w'anim bi a wode gyina hɔ. Aah Ntɛni aboa hwɛ ne tiri ne n'anim a ɔde gyina hɔ. Adɛn ɔno ɔyɛ deɛ ni? Ɔyɛ Asanteni. Ɛhɔ no na mebisa sɛ papa na sesie no deɛ nea meyɛ ma wo no nyinaa atɛmdidie wei na wode didi me? Ɛɛ wopɛ sɛ Aah obi saa kasa. tam no na ne yere no gyina hɔ bi. Nna medan bisa maame no sɛ, Maame, na asɛm wei a woreyɛ no, wo nso wonim asase wei asɛm? Wo, ɛnam wo koraa na womaa papa no de asase no maa me. Na, Ne yere no? Aane. Ɛnam ne yere no so na ɛmaa ɔde asase no maa wo? Mpakyɛ, aane. Nna maame no kyerɛ sɛ, Me ba, mentumi ngyina w'akyi na mentumi ngyina papa no akyi, nti aba yi a fa asɛm no kɔdane mpanimfoɔ na mpanimfoɔ fa asɛm no to baabi a ɛyie da. Ok. Enti, ɛm, atiefoɔ, yɛreba na yɛaba abɛfrɛ Bediako na yɛahunu adekodeɛ pɔtee nti a Wɔde obi ba ayɛ afuo ɛnte sɛ afuo no woyɛ no bɛn fie anaasɛ ɛyi sɛn? Afe ni. Afe nie. Wagyina mu ayɛ afuo a wo nko ara. Mpakyɛ ae. Ɔhunu na acres sɛn? 7 acres. 7 acres. Wamfa paafoɔ bi anka ho. Daabi. Wo nko ara. Daabi. Na wawie na sɛ wose wompɛ cashew na wopɛ abɛ na wo ara wo ne no akɔ agreement sɛ saa deɛ a ɛneɛ ɛfa no cashew no a wadɔ no womma no fa na wo nso woafa fa Na asase kakra no a woannɔ anwie no, wode deɛ aka no adɔ w'abɛ, na woawie fa ne deɛ ma no a, na ɔrekɔka a, ɔsi wo tiri ɛ, ne tiri ne n'anim bi a ɔde gyina hɔ. Ɔyɛ katapila, na ade no ayɛ adwuma na woatwe no adi saa. Yɛrekɔ aba na yɛne bɛdi Mpakyɛ akɔ. daabi. Okay, eh, mepatwo o, wo na Paul bi dɔɔ w'afuo maa wo no? Dabi o. Ok, meda ase. Meda ase. Meda ase. Ɔse yɛfrɛ no Thomas na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔno a. Na mekyerɛ sɛ sa frɛ no mepatwo o Paul check number no a wode ɛmaa yɛn no. Sɛ ɛm ɛ ɛ ɛ ɛyɛ kɔ correct anaa. Ah me ba mpakyɛw ɛnam Because sɛ matutu me phone no ma meyɛ no yie okay efisɛ last a nnora na me ba gyina da a mebaeɛ no. Ɛm baabi a asase no kakra na ɛkaeɛ no Ah. seesei wogyae mu dɔ no sɛ ɛyi Mister Bediako yi ara na ɛkɔdɔ n'asase. Mpakyɛ ae. Wadua aburo afra a afa cashew no mu. Mpakyɛ ae. Okay enti wafa apaafo a wɔdua wɔn dɔ mu anaasɛ ɔno ara na seesei deɛ ɔbɛyɛ n'adeɛ. Me ara na me bɔ saa yi no dua aburo no maa no. Aburo no nso wo ara na woduae? Mpakyɛ ae. Ɛfaa cashew no mu? Mpakyɛ ae. Asase kakra na ɛkae de abɛ no wamfa wamfa andua? Dabi. Ah, na na meka sɛ ɔse wama obi abɛdua aburo foforɔ bi hɔ Mpakyɛ instead ae, of sɛ ae, wɔma ɔde bɛma wo. ae, wɔma obi bɛdua aburo sɛ ɔndua ma no yɛ um ɔne no nkyɛ. Ɛwɔ Ɔno the same nso asase no asase so. no so. Asase no a wo wadua cashew no. Mpakyɛ Na ae. ɛnyɛ wo ara nso na asɛ wodua aburo yi? Ɛsɛ, me, medua ma no. Medua deɛ maa papa no. Ɛnti obi na ɛbɛdɔ mu? Mpaakyɛ ae, nso so wɔ mendɔ mu. Ɔma wo nnɔ mu? Mhm. Sɛ ɔno na ɛdua aburo ne ma me yɔnko no, nti me nso mendɔ, medɔ me m'ayi no nko ara, medɔ me me ɛ mefa no sɛ ayi no ni na madɔ aseɛ Na afa sɛ ho sɛsɛ sɛnea. cashew wɔn nkyɛe, ɛsi dɛn na akɔdɔ wo deɛ so? Sɛ Medɔ ne ɛwɔ sɛ nyinaa, mendɔ kɔmɛtiifoɔ se ɛɛ wɔn rebɛkyɛ, ɛna wɔn nkyɛeɛ, nti si dɛn na wohunu wo deɛ dɔ ho? Medɔ ne nyinaa, menyi me ndɔ me deɛ no nko ara, medɔ nea meduae no nyinaa, sɛnea yɛbɛbɔ aburo no ase a yɛnku no, saa na medɔɔ no. Ese woda so dɔ? Mpakyɛ, ae. Meda so ndɔ. Wɔka saa a, yɛka saa asɛm no, menkɔ hɔ biom. Mm. Nti sɛ adwuma bɛn na asan yɛ? Sɛ menni asase a mebɛyɛ adwuma wɔ so bio. Na ayi forest fo asase no ɛ? Mo moagyae nnua no ɛ ɛ ɛ ɛ dua? Ɔno na mede ama me yɔnko agye sika de abira papa no a wayɛ me saa no. Nti ɛdeɛn na ade ama yɔnko? Ɛno forest fo asase ɛna wɔn de ama wo sɛ dua. Ɛba a, ei papa. Mpakyɛw, nɔmba no na mepɛ sɛ meyi ma mo nti da. Ei, deɛ yɛwu o. Forest fo asase no. Ɛno wo wo dɔ a na wɔma bɛ twa nnua no na wɔma ma wo sika. Mpakyɛ Ne si dɛn na adane a. Sɛ wɔ me yɛ dua yɛ wɔ mba twae no wɔ me mma yɛ sika biara nti me me m'adwene kyerɛ me sɛ me te na so a na sɛ m'ahoɔden no kɔ sa koraa no a me ba yɛ mbɔbɔ na me de dan ma me yɔnko sɛ ɛndeɛ ba gye dua dua no na ma pɛ kakra ma me na me nfa nkɔ pɛ fie asaase na saase yɛ so. Efie asaase a wokɔ tɔ anaasɛ wokɔ yɛ dɛn? Me kɔ yɛ me yɛn kyɛ. Sika no ntumi ntɔ fie asaase. Na wokɔ yɛ yɛm yɛn kyɛ a, nipa no asaase no abɛyɛ wo dea anaasɛ nnɔbae no a ɛwɔ soɔ no na ɛyɛ wo dea? Yɛ hɔ no saa na ɛwɔ so. Wo wo dua na mo kyɛ a, mo kyɛ asaase no mmienu no. Nti wo kyɛfa no ayɛ wo dea, abayɛ abayɛ. Dabi o, mete aseɛ sɛ ɛ asaase no yɛ me me dea. Meboa. Ɛna maka akyerɛ wo sɛ bra na bɛdua adeɛ wɔ so na ɛnyini a yɛakyɛ. Mepatwo o, sɛ m'asaase deɛ memfa nkyɛ wo. Enti sɛ ɛnyini, sɛ yɛ aburo, na sɛ aburo no nyini, na sɛ yɛtwa, na yɛkyɛ, na wo afa w'aburo na me mafa me deɛ, but m'asaase nyɛ wo dea. Mpakyɛ ɛɛ mbom deɛ wɔ me se years wɔ so a yɛde to so. Dɔ me yɛ nkyɛ. Mpakyɛ ae. Asaase no deɛ ɛnyɛ wo deɛ o. Sɛ asa ayi di duadeɛ no gyina asaase no so. Na sɛ cashew no sɛ cashew a wokɛn cashew a wokɛn sɛ ɛba na sɛ wote wie a sɛ noa no no o wawie. Daabi mpakyɛw. Saa na moyɛ no. Ɛɛ saa na yɛyɛ no afe biara wo wo na wote so. Wo ara na wobɛdɔ so ate so akɔpem sɛ sɛdeɛ sɛbe ɔdomankoma wuo bɛfa wo. Mpakyɛ ae. Na kyerɛ sɛ asase no abɛyɛ wo dea. Mpakyɛ ae. Ei. Saa na wɔ me ka no. Saa na mo ne wɔn ka no. Saa. I see. Ɛɛ. Yo, um, Assemblyman, Honorable. Brother. Yo, bɛmɛ nana apɔ mu ɛ. Pakyɛ yo. Yo, medase papaapa. Yɛwura bi a um, yɛfrɛ no Paul, Paul um, ah. ɛde asɛm bi ɛbɛto w'anim sɛ wadɔ papa bi afuo na ɔpɛ sɛ osisi no. Ɛyɛ nokorɛ paa. Mepakyɛw asɛm no ɔbɛkaa no sɛn na anamɔntuo sɛn na moatu afa ho na akosi sɛn? Asɛm no deɛ ɔsɛ sɛ papa no ɛnam no so na maa maa ne di hu no ɔhu sɛ maa mi wotie me. Honourable mi tie o paa. Ha ɛnam no so na maa ne di hu papa papa yɛ ɔwɔ mu hɔ yi na mmom no papa no ɛfa ɛma ɛma adwuma fi yɛn kwan ma no yɛyɛ adwuma no yɛyɛ no papa no ka sɛ ohia Ɔpɛ baabi adua nnoɔma. Ɔdi kan ma no baabi na baabi saa ɔyɛ sɛ ɔno deɛ ɔnnya na baabi a yɛkɔdo ma nto ɔde ɔne bɛma no. Tɔn yɛsɛ yɛba efie no ɛna papa no sɛ ɔnya 10 million ɛna papa no wura de maa no. Hɔ deɛ hɔ na menim. Deɛ wa Yoo, wɔ, wɔ, wɔde baeɛ no, wɔse, Ɛɛm, wakɔ akɔdua cashew, na ɔgu so redua cashew ama papa no, Kofi bɛdi akɔnnɔ, ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ n'ani nnye cashew no koraa ho biom, nka wɔnnua bɛ. Ɛna ɔno nso se wanya adua cashew, na akakra na anka asase no koraa no, wadua cashew no awie. Papa no se ɔnnyae deɛ aka no, ɔde bɛdua n'abɛ, na mmom cashew no a baabi a wadɔ no deɛ nka wɔbɛkyɛm na wɔde ne fa ama no. Ɛno na asɛ wɔmfa mma no a wɔde ɛbɛdan mo no. Ɛndeɛ nokorɛ paa ɔka kyini ɔdua me na ɛyie na papa no deɛ wotumi sɛ ɔsisi ne dodo ɛyɛ nsie paa na adwuma ɔsaa yɛ ama no koraa ma ɔyɛ nsie de koraa ɛnyɛ ɛnyɛ ɛnyɛ. Na adɛn na wɔde bɛtoo asambereɛ no mu? Moantumi ammoa na mo ne no ankɔ na papa yi kɔ wankɔkyɛ amfa ne kyɛfa ama no? Ɛyɛ asɛm paa o. Adɛn, papa no wɔ den saa anaa? Anaa moatu anammɔn bi a na ɛnyɛ yie? Dabi o, deɛ papa no yɛ no nyɛ, ɛnyɛ koraa, wɔsisi papa yi paa o, o. Na nea mommua no ɛ? Seesei, ɛno nti na moyɛ asambere yi a wɔde bɛtoo mo anim yi so bere so. Enti adɛn na montumi mmoa no kakra? Ah, me mu de, meyɛ asambere ma o. Hello. Yes. Me mu de, meyɛ asambere ma, sɛ me de, ɛnam me sɛ papa de di ho. Medase papaapa nam wo so. Na ɛnam wo so yi deɛ, menim sɛ wonim nhyehyɛeɛ a eh, Kofi Bediako ne papa yi yɛeɛ. Nti nhyehyɛeɛ no, papa no wabu so anaasɛ eh, Paul na abu soɔ? Nhyehyɛeɛ de papa, papa no amu so. Nti ɛnam wo wo so maa wɔde kɔhunu no no, ɛdeɛn na wo nso wo ne papa no ka because sɛ ɛnyɛ wo a ebia anka ɔno nso nnim Kofi Bediako. Oh, sɛ medeɛ me medeɛ menim ansɛ sika na ɔbɛgye no no. By so mokɔ fam kɔ biribi a ɔdeɛ na me wode busa ɔno asɛm boa a. Menim ane sika ɔyɛ ne ba de ma nasa. Na cashew no deɛ wakɔ akɔhunu sɛ ampa ɛɛ Paul adɔ ama n'aba kama. Ah ah cashew deɛ ɔdua ɔdua ama no ayie paa ɔdua ane. Dua ama no ayɛ yie na ɛɛ deɛ nti na ɔsan de ne sika thousand no maa no. Ɛne ɛne kɔ na mente aseɛ yi o. Hmm sɛ papa no kyerɛ sɛ ɔnya cashew no kɔnya abɛ. Saa na papa papa no na de kasa no no. Wonhia kɛhye, wonhia baa, wo nso asase seven acres yi, woama nnipa baako adane ne ho bulldozer adɔ so adua wei nyinaa awie ama aka akra bi asase no asa, wose me nsa mpɛ cashew biem, na nnipa korɔ no ansan nkɔtwitwa cashew no ngu na wɔnsan nnua abɛ, na wɔdua abɛ wie a waka sɛ mempɛ abɛ mepɛ kookoo, na wɔasan akɔtu adua kookoo, adɛn? Ɛnyɛ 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 ɛnyɛ. Nyɛ koraa. Wɔ ɛ nipa no ɔyɛ sɛdeɛ sɔ sɛdeɛ nyɛ ado ɔ ɔ ɔyɛ ɛ bulldozer ɛ. Ah dabi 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 oh ɛmi yɛ paa o. Na mepatwo o menim sɛ ebi a wo nso ɛm adɔ ne yɛde asase ma wɔ bi adɔ no wo nim mu kakra ne sika no ɔde ma no nso ɔde ma ne back a ne ɔpa akyerɛ sɛn. Sika no ɔde ma no deɛ a wɔsisi papa no mmom deɛ. Wɔ adwuma a sika kyerɛ adwuma a wɔsan yɛ ma ayɛ no afuo afuo nso nyɛ adwuma kɔsɛ aburo nyɛ odua ma no aburo nyinaa odua ma no ɛna de mu ade kɔnti a wɔsan yɛ saa. Enti Steven sɛ ɔsan de sika no ma ne back deɛ a, na kyerɛ sɛ wɔde ne sika ama no nti ɔne no nni hwee yɛ biom anaa? Saa saa na ɛwɔ mu deɛ, pàtó saa na ɛwɔ mu. Wɔ biribi nkyekye no anaa? Papa hmm na agorɔ o. Hmm na papa no okay papa no wɔn nɔmba deɛ kabetumi ama adeɛ na nka nka mɛtumi afrɛ na. Okay eh, fa ma yɛn na yɛnhwɛ because wɔde number bi ma yɛn no yɛfrɛ wɔ nipa korɔ no wɔse ɛyɛ wrong line nti no ish ɛne ne nkasa ah. offline na wɔmfa number foforɔ no ma no yɛnhwɛ sɛ ɛne no ɛtale a na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔno a ɛna ebi a wayɛ ne ho te sɛ ɛnyɛ ɔno ano na ɛyi ɛyi Paul ei. Mpakyɛw. Wo wo menim sɛ wodɔ nkurɔfoɔfoɔ ade ma wɔn mo. Mpakyɛw. Wodɔ ɛɛ wodi sika no ɛma wɔ bi sɛ wode tu asase so nsa na sɛ yɛsan ɔ retɛne wo sika ma wo a ɛno no ɛkyerɛ sɛ wɔne wo nni hwee yɛ biom anaa? Mpakyɛw saa na ɛkɔ kyerɛ nanso so wɔ me yɛ saa no mempene. But sɛ wogyee sika no? Ɛɛ, mempene, na nea ama megyee sika no kyerɛ sɛ papa no, ɔha m'ama no aboro so. Baabi a makɔ akɔduru no, mapem. Womma me ndɔ asɔsɔburo, woamma me ndɔ aweaburo, na aduane bɛn na merebɛdi? Wo nso woapene so sɛ adwuma no a meyɛeɛ no, mayɛ aboro 30 million no, nti wobɛdane me 10 million no ama me. Nti wo dane ma ma ɔno na me nso me bɛyɛ dɛn? Wo me me kaa se no ara wo me kaa sɛ ɛndeɛ wo mma ba abɛkyɛ asaase no ama yɛ. Na aburo no koraa a wo me kaeɛ no wo me se ɛyɛ me se ɛyɛ 12 bags. Papa no nso se ɛyɛ 6 bags. Ɛna ayi bɛɛ bɛdi asam no bisa me sɛ na nipa korɔ a ɔbɛtɔ aburo no wɔte yɛne no na ɛte anaasɛ ɔfiri baabi na ɔba abɛtɔ aburo? Na me se yɛne no na ɛte. Me ne bɛɛ bɛtutu aburo no nso, yɛn nyinaa na yɛte kurom hɔ. Na omi kaa sɛ. Aburo no aba ama moatwa, Ae. moatutu. Saa. Nti wɔn bɛba abɛyɛ aburo no nhwehwɛmu ahunu nɔkorɛ, me na meka nɔkorɛ anaasɛ papa no na ɛka nɔkorɛ. Na nam sɛ papa no ne ne wɔ mu akɔyɛ nnipa baako wɔ me nyɔnkofa no akyɛ nti na wɔ me saa buta asam no. Afirafoɔ no nyinaa yɛ me dansefoɔ. Okay, wo deɛ ma ma yɛnhwɛ na yɛmmɔ mmɔden ara sɛ yɛbɛnya Kofi Bediako na yɛne no nni nkɔmmɔ na ɔma yɛn ne nkyerɛmu because sɛ deɛ woka yi a Stephen ka yi saa na ɛteɛ deɛ a na kyerɛ sɛ asisi a na ebia papa yi eh, wɔpɛ sɛ wɔsisi woɔ na wɔwie a wasan aba abɛdidi w'atom aka akyerɛ sɛ wo tiri ne w'anim bi wo tiri ne w'anim bi a wode gyina hɔ no ɛno ɛna wode dɔɔ cashew no ɛde ɛmaa no ɔno na wode dua aburo no ɛfaa mu ɛde ɛmaa no no na aburo no mu mu tui no ma wɔde wo kyɛfa ma wo. Wɔma me bi. Ah, ɛnyɛ wo na adɔ aburo no. Mpakyɛ, Ɛna wɔama wo bie. Wɔma me bi sɛ, kyerɛ sɛ aburo no a wɔma me bi no, ɛnha me, kyerɛ sɛ wɔse mendɔ saa aburo no mfa nte 20 million no a ɛka no. Yoo, mate aseɛ. Ɛna woadɔ, nti ɛndeɛ ɛ, wo deɛ nim. Mpakyɛ, Wo deɛ tua wo ka. Ka. Ah, ɛna Na sɛdeɛ awe wɔyɛ aburo, deɛ nyɛ. ɛɛ, na awe aburo no na meba abɛdua, me nso menya bi didi no, Ɛɛ, na ɛno wɔmma nso, me ndua. wɔmma wo nnua. Ɛɛ, na wɔse saa na teɛ deɛ adwuma no koraa aboro. 20 million de Mate nti wɔba aseɛ. dane me 10 million no Ɛdeɛ ɛma ma me. mate aseɛ. Ae. Wɔn sɛ sɛ wɔn sɛ na yɛ 3000 ɛna ɔmaa no 1000 na ɛka 2000 2000 na ɔso ɔnfa nnura aburo no ti na aburo no wɔama ne bie no wankasa no nti nka adwan na wɔn atwa awie no deɛ nka ɔno bedua na awie aburo ne deɛ ɛno nso a wosi twintwan. Wɔma me ndua kɔmɛtii ni no kɔmɛtii kyɛn maa me Meba ne nɔmba papa ni. meba nti ɛm yɛde first case no ɛbrɛ o. Eh yɛ wura ba Evelyn Akyena ɛdeɛ no nti yɛmmia ahoma no ntom kakra 0558620300 eh nti Ishmael bɔ mmɔden ara na bra 0558620300 0558 yɛn nua baa Akyena deɛ no eh sɛn na wodwene ɛfa ho ɛna afei nso eh yɛn nua bɛɛma Paul deɛ no ɛwɔ mu sɛ eh yɛnya nwie yɛnya nyaa Mister Bediako nkyerɛmu deɛ nanso baabi a waka ne nsɛm akɔ akɔduru no, 0558 620 300, 0558 620 300, ɛna 0208 340412. Wo din ne baabi a kasa firi? Me din ne Stephen Kefosu, mekasa firi Tepa Brosanko. Yo, Stephen yɛnkɔ. Adɔfoɔ, sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛahwɛ video no ama akɔ akɔsie no no, na me deɛ kakra a mɛka anaasɛ m'adwene a mɛkyerɛ afa video yi ho ne sɛ, ɛyɛ papa yi a ɔne obi akɔ akɔyɛ adwuma, wagye obi asase adɔ, wayere ne ho adɔ ara na ɔreba abɛgye asase no nso no, ɛyɛ papa no ɔgyee ne sika. Enti ɛbɛyɛ a anka papa no ɔmfa ne sika mma no back na ɔn ɛɛ ɔngyaa papa yi na ɔndɔ asase no, deɛ ɔpɛ na ɔbɛdua. Ɛnyɛ sɛ wo wo na wopɛ na sɛ aduane a wopɛ no nyɛ ɛno nso a mepɛ a, mɛyɛ dɛ adua saa aduane no wɔ asase no so. Esiane sɛ ɛyɛ w'asase nti no, wo na wokyerɛ me deɛ menyɛ. Nso meba abɛgye ade nso matua awie dada. Matua awie dada. Enti dɛn nti na wobɛba abɛma me instruction sɛ mendua wei, mma mendua wei? Deɛ mepɛ na mɛdua. Me mepɛ bɔɔdeɛ, mɛdua bɔɔdeɛ. Ebia wo nso wopɛ bankye, wo nso kɔ ne kɔdua wo bankye. Anaasɛ mɛdua wei na ama afifi no, yɛntwɛn sɛ ɛbɛnyini na afa aduane, sɛ ɛbɛyɛ a sɛ ɛno yɛtwa firi so wie a, na madua deɛ wo nso wopɛ sɛ meyɛ dɛ mendua no. Ɛno koraa mpo ntumi nhyɛ me kyenkyenaakyen sɛ mendua, daabi. Nti ɛbɛyɛ a papa no ɔngyae na papa no ɔnyɛ n'afuo. Na ɛberɛ so sɛ dɔm yɛ nkyɛ no, sɛ ɛso a na ɛne ɔbɛgye n'asase a na wagye. Na ɛnnɛ mmerante anaasɛ nnipa bi pɛ kwaseabuo dodo. Ebinom pɛ kwaseabuo dodo. Kwaseabuo no ɛwɔ hɔ paa. Nti sɛ obi deɛ na aba o, sɛ obi deɛ nso hyɛ hɔ. Ɛna ayɛ na sometimes mmarima nso sɛ ebinom de adeɛ bi redi wɔn a, wɔn no wɔntumi mma mmɛtena program yi so anaasɛ TV yi so nkasa ɛsiane sɛ wɔnnim nnipa anim kasa anaasɛ wɔn no wɔn kɔn mu wɔn tirim. Wɔnnim asɛm a yɛka no abɔnten anaasɛ yɛne obi susu ho. Nti me deɛ ɛbɛyɛ a ɔngyaa no, ɔngyaa papa no na ɔnyɛ n'afuo. Ɛne ababaawa yi nso deɛ me me deɛ mesusu sɛ ebia na papa no ɔnyɛ no hwee na biribi wɔ hɔ. Biribi wɔ hɔ paa. Sɛnea yɛn nyinaa yɛahwɛ video no ama asie no, menkasa wɔ ho bebree. Menkasa wɔ ho. Sɛ wote saa a, fatu wo ho fo. Na yɛnnya adwensakyera na yɛngya ɛɛ yɛngyae kwaseabuo no nso. Mede wo bɛsi ha. Sɛnea medii kan kaa no first no, subscribe ma me na like na share. Na afei woamia notification bell no so na notify ɛberɛ so a wobɛnya me videos no bi ayɛ dɛ ahwɛ. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.